97.1 FM is rocking. We are blazing. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name. Okoman Kasa. Okoman Radio 97.1. Yo, me just before back to my pa, who former captain not. Now me still my pa who bo. Now me still you know when you some the never the higher. Jehovah, you are my provider. Jehovah, I will lift up your name. Jehovah, Yeah, for my boss, only to my pa. Area for my Ghana. Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. I will lift up your name higher. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. Yo, me just before back to my pa, who former captain not. Now me still my pa who bo. Now me still you know when you some the never the higher. Yeah, for my boss, only to my pa, area for my Ghana, and the my thing. Yesterday, I'm going to my farm when it's more one thing, and I'm ACP Kofi Okoman FM Day. Pori amantem aso sen edi kanfo. Niema woreye na woguso ye na wobeye no se yede to nsani ani a na chese Okoman edamufu a won niema bia wo kanso wodi so. Achede a woche ni Kofi Buachi ACP. Nidi hu adanse se meje mpanga bien ya kan se yede won ase. Ya bo won atrase preku. Okoman de yetamo achi preku pe. Sani ampani kan no o se ofie ni fie nti Okoman de obia enti Okoman efe. We bless you, my Lord. Yo, me just before back to my pa, who former captain not. Now me still be my pa who bo. Now me still you know when you some the never the higher. Ayame Adelaide Obuo me wo Parliament Sports me ne Okoman Radio nhwanim me wireless de bia no po ehwio anodo phone e de Okoman nti misire mo amuti Okoman nyina so bia nti ho ne ho de nsempa medamase. Your friend me Grace, Okoman Radio, you are the best, number one. Apora Mountain, so chedi kanfo. Yenshia moa, enke bedeng. Bruta, we are fantastic, yankasa. Abrama maneka say, Mom's joint bakope, a man for a kufu road, Okoman Radio. Oh, we are champion, Martin. Okoman from our bank and you, Kenya cry, must say that Pia. Minimum rock cry, no poor you are not true. There's soon be a museum, when is size what? Yeah, for my boss, only to my pa, area for my Ghana, and the my thing. Yesterday, I'm going to my farm when it's no one thing, and I'm going to area for my Ghana. All right, check out the time, just about 5 minutes after 8. Lovely Thursday morning. And you are live on Okoman 97.1 Okoman Kasa. And I'm going to say, Yauda. Medin Edi Kofi Ansong Baffour. And I'm going to say, Okoman Kasa ni be jagum. And some more chrome. And some more town. Now, just a debut ni musem. I better start kakra kra na ya bobo ho ni adwendwene ho.
aya wo a wutie me ne magro no nya de me hunu se so wodwe kwapema ne Ghana ma ho esa se onimdifo bi kan se onya sa onimde na se eduru manchechire ne wanka bi wanfo no wantum amfa wo so adwen kire ama se bi obehwe na tibonkosofuo bi na omonya kwanya no mu di enso no mu hyembra no mu kanie yenya kire no mu hye enso no mu tete ya miente wo so wadwen kire wate wo wanya kwanya anko parliament onya assembly member onyo hene onyo opinion leader onyo busu apani na ye bi redu kakra kase ni ase for adwen bra kire wadwen a ene so je se ikabi arbai beri abe waje chawan amenje so sempo me boko na obi a oba radio kum TV so na utambe we shwa no wanya covid afa pie chawan enze we na no den na no den esa na ube radio a chem say air conditioner no dey oba for jacket she anya body no na dey on say esa na mama tino ye ko TV so you free wa no jani a wo chere no na say mu wo ye beer gang job ojo sasa ko forward ya a she wa yi na say the this guys so 60 for into this guys so yem baby amra na ye be she amra na ye be she 64 no on be kwa koda emo 8 no mada chawan na asem na obi still more than so kasa asem so ebeka I go bobi enchu mamra no o nche mamra o be dey so ka chero na me say o be dey be she another boy minua Kelvin and I'm on side abeka me ho ma kwesi AJ by J and boy kwesi ni dankra wo kwesi ni abrepa but kwesi kwa wate be be fine Korea German ebo echidom de William Edmonds impedance kwesi AJ so eteche de and by DJ Samuel Frimpong DJ Donzi on the time de sana Rasfordako do na akradum DJ Vibes DJ Kutihini the dia shada kabdo ono so ebo echidom DJ Zigibi ono kaka ne mesi ni owe TV na yofa na MCR no master control room ono na DJ Zigibi Samuel Akwa aka the headman wait your time o ore kotoku di she odu achiboda o di she oda we bi she kwadere baby akwa abrabo nti abrabo na anyway beri abachi bi o chawan mejo so abedi ahodi aba yakopa adum kakra eba aduma no so anopa na ahodi kakra wona de so manfo a manya rechim eni je sunku bi ena no pa nsem krom ha chaman enu anwume man seda ndasa enye issue but na mejinjun wa on say ye Christopher no na on say o ha yesi o that jam come bia e course wa yememu a eno de ka hona asose boni aye be ye wa asase yusu twiri ampon be da na di ama ye hu ye ne ye be ye ne ade a de cha na medwen wan sa fa na se bia me be me na sa bi o me bo adwaman on de du mere be masesa ma adwen so me nye sade ni bi masra boni fafiri ne ade a na makoma mu no se yakopon de acheme a na on say German say ba ko for na ebo partner no de wan sensa na adwen ne ekodu aso amema na ye show bone na ye show ne de na me mani baba na say mona mo de madwen abu say video bi so na you see ya kan chairman Bible ne ka say say onipa enya nuhu a yeho nyankopɔ ti do bone nyina ide echew on kai kra enti obia ede ne ho aware for kra no ntime nyo onye oyere nkwa say yeho a o mebo na adwuma me ye me kwa sanka me yesi me mani papi ba hede ne munti ya o yere nkwa da bi obia ebe kana samunko oni ye usu ene oba enti sebe oye Kristo ni kwa beto aware konfo o kasa no chelu tie na ofimu a I mean yes but then also e was say okoso an nipa ne kasa ubo kwa na onya akwanya no ene obi nkasa ada so and I think say eno de video bi ni wa ye kwetso ayi se kemi he one 16 fo na mo si wodo ne ade ne de e bi ni ho sa na emumu no okuma muta Bible ka say nonim papa na wanye no e bone ma no enti wasede se obedi prepare ene nidie ene ahobrase ni setie be de ma onye dada kra
when you nyankopon is not you. Okay. Ni nipa hunu bia no ndo dey ohunu. Enti wokumam. Ni so ya dia obi hwe wo ansa na won sa dia me yenye wo se me. Tina wa me Bible no sua e kire wo niam nipa betimi abo wa brabo. Brabo ho gina pan ahodo ne ade gina betimi e de aye. So hunu. Enti eno no de nyankopon se sum no o ye kronkron. Te so o ye kronkron. Okay. To ko ba dwama we pa che no akobo eno de nyankopon. Wanya na wanya sa bon fa free no. Wanya bon fa che no nya. Okay. Enti unu obi a bi no bi a twu ben no. Ese mi nua ba ne adun de say oswahini na ben wanya no wanya mo ankoshen enti enimanim ya sakra wadwen na ebra hwedi no bi na so wetime agina brane sa say yesu ka kire abrantia na onne bo ayi ne so say no kra me say o say enne obeka mo paradise sa enti sete bia no ye be ko producer ko jeni sure say ko tete agodu so ne da bi go unam so ko me ko ana de amaye prekwa so the good na my wa because we literally say good or heavy ne wa akra be fa ko na heavy dey no be wa na na po musi GFS say chairman anopay many abre but I'm say any bre be share wiam kakra but ma me nte o say your leaders no na say paying for di anim ebinom o mamu an ebinom edi ba bia sabe wada roba wadi diem amanfo mfa ncheme sabe adwan ya de dwen no ebi mu ho a e wo fom chairman e wo fom wada roba anopay mo fa ncheme chairman yenti kromu a ana yenti o man mu na yeze Milo asa mebo a ana ye pamo no ana eja yese pe coach foforo enra me kwada story ana se enra wi ame wa na menya message say ya forming new Black Star Management Committee. Na enipa ya form no chairman ma dwen wa say dabi o man say be ye em say ye kwa echimu rather than say ye be kwa enim e woni am bi mu yesi yewura Mark Ado ono no me chairman for Black Star Management Committee. Ura Mark Ado was part of nipa omoko appointee coach Milo and then ba kroma ana ni mo de man ye den answer any ana ya pamo no na yesi yengu sa tibra ya say appoint Mark Ado na de na chairman chairman I am sorry kwasi kwame kakra me kan say you see kroma yet no ene wa mo ho adwa mo wa wire o manu abusua ho adwa am project ne ma ho a minua wanya na wadu rokono kwa hwe enra na ne ka ha say e free omampani so besi ni ministers na appointees so den di so om ye de meja om modern bo se oyeye se wanye brene so a ne atam ne de amana hwe enye se bi obi bo bi aso na se obi e so bi kutupon hwe hwe teacher forma a omnam form extra de uni free de 60 years a on retirement oh yeah we true teacher for member soldier for police for abandonment for uni 60 years a opening over retirement there chairman sankro foi uni say if you na be on retirement no one start for sure oh yeah we pa chairman because me mo cha no fe yenua ho afa medase yes bia Okoman to you God is in control. Oh, nyametias. I don't pay me anti say why me watching Papa Yaji so Accra McJ Limited Accra I don't pay you watching. Okoman to you. Also ben control so ugen simedodo. Sir. No asro sa. Yay. Okay. 60 years. Arabe asro sa. Me say question je no. Ne papa aje nya mu jidi nya ne. Akwada ne papa man manu aka say oji. Yes so akwada no ni tima bobe. Woni ma bi oduro be yi first, second, third. Be poka krakai. Na ya makwasi manu aka say de fa. Yes papa ni so kwasi tutu una na modutu ache. Say papa ni kwasi nyini sa anko aka so automatic. Ene oduro a da driver una da so a obi ka say una na bafo as kwasi odi ajimanu a me say unim se obe ye odi abafa aja no pay ye bo ache na jan minua na want today Nyamiadom. premier ni ba ko pe kwasi akobia konya de me kosra ma na jan kodi odi ni star Ati se wati. ante se wa umo de bo abo nyina mate akonwa no umo na duane o hwe de kama ade ofie ye ma mpapo ahene kura di na jan se ko be ni star Bena me catch. na weekend a premier for abesrai na kro ni be gina
Yo, Angela, so Utia, William Angela. I'm also watching. I don't pay. Because you heard said in Mexico, near Canada, say, how is performance measured? Even if it's measured, how do we effectively apply to or tie to their performance in terms of skate tramom as gracia? Man, penny bar or say, no, Sharon said 2020 and 2022. You maybe say 2020. You meet agenda that day. And now President Kufuor by a good age of business. They become President Kufuor there. He's such a fine gentleman in the sense say we will be say Zoom line and the breast Zoom line pajai and other institutions public and private sector no say them call come or any form there but me say achieve 100%. You hear e papa mills obai. You know best start better Ghana agenda. Before that Rollins ebe get fun. Oh, I don't say I don't share the major or not a general way no me vision. And now what share your friend is say yeah papa must buy a better gun on the Kofi Ansong Baffour and Odware bam wood therefore and now before koi some dwe hene ne oda some dwe park na no one see also here and no dan say me no yakọ castle maybe no yakọ castle yakọ fa enti enu twemu a yakọ castle dia ne encha no bri na no bri abontedom he krom na no pay onkwa so ai ya du ho dia me yenchi osuodum ja otutu ababio anope wa frɛ me o se ya fa nchi ama Okoman adwumayɛfo nyinaa na no pay also yen invitation yo na that's na that's na na papa John Mama beto aso na on the na changing lives transforming lives and changing one and also so so ODBC and Nana Kufuor Dubai His Excellency President and Oche Guaso or say Ghana Beyond 8 and also say na no ada yakwa 230 the Kwame Chrome Bridge from any chichi pa every day you bisa say sana mani nyina yakabo mu a how do you measure them any brain so na ahwe how nya 10 how nya 2 kana nyina boma all the sectors nanka ya hweso na de atua earth crash na ma na be ka no eyam no menu sika na koda consolidated fund na dem na home we de brain so a nya 100 percent na de amani pa no minister antika president ni onya ye no ene de some ministers na bo ama ye adwuma no ene ye de tuo mu nyina aka we de omogine nyina MP fo so age na omu wi a moto aba 4 years so start bio nti obi ti parliament no akonfie wakobe say 4 terms a waje mako 9 o abrante crowd ti ha just say 60 years na ban beja won ko 60 years retirement na ban aposo o be conductor say anyway and now ujonku and now wani and now just space just say ukoko wo aban twon ahodi nyina me kan say aban oniba aban oba timamufo na be wo na ban do ma ye adwuma na ahwe ne ne mekoyi a yare ho yen hwe asema menua yi kan GFA muhia skadia aban famra ministry famra mo appointed point kan ministry aban ni Ghana fo ni mu chefa e na mo yese obi se Kate yes in fact was disappointed Kate hope serious we ewiase obi ananso no ho yes obi bo ne scale e wo ne cupboard mu president echi anas so bi na bo ne pa o so no na ye o and the same one na yam yin katie na katie mi fa ne sanwa no dey paper na tade won't afraid me kasi bia me foa corruption na bi so dey but I think say some okay president Mboto say enanti na dey obi kwa show about what to join num me unim despite papa na despite me mo fa ne kwakwasi eje mo fa ne ABSA it is all those things and no ajiwe no you say and you destroy man and don't forget to say we are our own enemies. Sure. You know why? President Techi would have become the next FIFA president from Africa. Maybe you're not going to see Kono. Maybe you're not going to Kono. They destroy no. I said we are finishing starting and Yakofa Kate. And I go for see any promise I can see any or trade me fanable or fanable. Shall be smart performance a corporate for more Cameroon. In the history of Ghana, a football yabo. Now, Mokofa coach o twadwi and near pound coach. And on the catcher I say Oko Dortmund was assignment won't African Cup, South Tournament, Continental Tournament, won't be Kobe. Opening. Chris Hudson and I'm going say Hudson, Hudson was a Hudson Amukai. Papa, yes, saw a record.
or Ghana so trade kakra so or Ghana ni what kita team kakra na before say Obaba Sumu Ukraine no was started did nkomo bi ni I'm a players I'm get ready say but men who pictures are what share families no na Ghana the MCA adwen say aburo no you be di a yen hwe your team but you see sometimes possibility to catch up with you. Oh yes. When him say sa adia kosi nyame nwanwa milohi kika semfuchire jaye adwuma on ceremoniously yes signed in the by 2000 yes I ko pan chono be kika no pe no betna na afede what papa so ni vision ni say obeko world cup enti ene o hwe abranti akofa ni ya na no ada ye ko ebia wo ne papa ekwa bia nka obetimi akafa we sha na papa ne ayi papa be say ayi or say ayi group sabe say maybe a redan sa ko eso ko chima so goalkeeper o course na Ghana to no di say o ti calculate enti na wadi ahia oh na adewe do mo wadi afre nto ahoma se manya laji amami a dem sa na say pay menene ka no so chela antiapo menene ka sa so wanya appointment last time management committee no last time management committee na na ka o Nigeria for comedy bi am hwe akwane kasa na ban nya nsuo aban nya kwan in school ene say ene man appoint no kakra fedi akwan kasa mo say na o say ididi ayen kasa nipa aduane shi onu mo ka ididi ayen kasa ene alaji so ntiapo alaji ntiapo also aduane shi onu ididi ayen kasa ntopom so mo alarm enti alaji say ntiapo ayen na say ididi ayen kasa alaji bara chama ya be hwe bia level ya be ya sabe ka no opani na saade onu ma yi me de ne hu say Ghana no me hu say me ka no hwe mpanifo se puma bi bu a ebo bi ehiem yeka kosi sei abra abedipele nom ebo amasiniga mu franka mankwa mu nom ne ya prekomo kwame ayum Kofi ma cha no pay enua empom ti sei boko okay Kofi coach so abeka ye ho ebedi komo Kofi entwi AK Kofi coach ni obia wo no kwezi ni obia wo no mema na wo enti ni nyina mu no ese fa enkwada no na ye develop course kwesi what I say yes scouting enkwada no na ye dinam hwa na ye scout for talent na ye groom om okọ Brazil a on be dominate because on fa enkwada no na the two match on see two penalty sane ye dribble sane ye two kicks ni ade into obenye obedru ho no master krom ha for dey be brand ho sikukonwa boot squad de boni bi asemo ene Kofi coach wanye mini anye ye nyina wato boot amawi odna fa ha odne fa ka think say ono so ni from there from the corner where he sits Ofi Royals right so na yekako say ye nye no kwada nso ekofo mu a ene ne ekofo brochire fuyi na beji sikai ni edi na ya bon tutra na ekone ade Kevin Chairman, what is sports at Church? What is happening? Chairman, maybe I make say your national team problem no, and your coaching, about system I running your national teams no. Fine, Oko under 17, under 20, and under 23. The youth national teams now for 2 years near your appointee coaches. You into your Mokai. Chairman. Kwame so na be hwe na coaches ya fa so buy na edidi ni ade iti ene no se player bi ana se agent bi ba no so je 5000 je 10000 na fix me by sema obeye e bi ana boy na kura no ni mbo na ede ebo but se you am can the proper systems se go akwam na se you born under 15 million championship wa obeye then you promote wo de wako under 17 we fu under 17 de wo kwa under 20 na system na run ya Chama na yedi benya golden generation the likes of Solomon Tari Stephen Apia Michael Esiemo you pick up from the Milo championship under 15 ono munya ba under 17 under 20 the man on board the Black Star championship no agu and I feel na get to or revive no cause next week or say meko eja akobo tournament bi ni ade and e kasa so from Kobo South Asia internet system na say uko chama uko Algeria sisi a almost see academy sports academy our region BMO Ultramodern Sports Academy. Idea and say Yebefa Egypt Yebefa 10 to 15 years before. They don't work academy. Before I bet to us this reminds me say Papa Ohini Giant. Yes. No Ohini Giant Okwapini. Yeah.
ɛna obesi Ademi Park we say enema bi si wananka o develop yes Kofi Antoata ɛna ɛka ho Ademi Park no say ejina say chairman Ademi Park to be young can entity forest reserve chairman what you say for ya quiet enyum bi o si enti obi a wo kire say Ademi Park no be abosumi nsia ne ade ne keka ho nsem 200 mo no esane etie chairman send it na sa pepe she we had an MP and I said we are having an MP na na madoku ya si amaji anopa mi chiano ono na trade and industry deputy minister be gira enim was it last year no 2020 November catch them say oba be ye pitch no now I no sports complex chairman anodon prenya be enan o sahe won hoyi chairman can fe say MP sabi wanye hwe America no my sports complex fe chairman be pimene minim be sports complex na ewo wait a minute nano ada me dem ye hoho sports ye ba ye nka me de bia nya hwe betimi akokotete empo me kohwe ye hu se na eho no afu monka etwetwa no ne ade anwa gugusu ne ade ye sre nanam ye bopne mpia kwasi ye hu bia efre wanya text messages ne ade ye kofie ma wanya ye nya kwanya na nkasa mu nsem de em se atiefo nim dada na me pa kire say as we speak Ademi Park amo kra tumrika was open amo mfie original way the boy when you to America the boy need say ne nkrofo dia go ma bobo jajaja enti you are telling me say ese de etie na eda na eda chairman she sisan chairman me ni ntro nkyereo kwasi chairman Okoman Kasa say Yakopon ya aduma wuko de bia betia sikrom sir na wadu juma I think say fashe radar so put it Ademi Park no yeah put it there say obedi echa kwa say Yakopon ada Roma ye ma security na okamfo bi anko kakwan anko haye ya ha ne ya kana kwam kani enti ebehwe na ya ja okwan na oni security njenje nya kohwe park no enmanim ya Ademi Park ne na hwere ho na metaka asem bi wa ha se nipa bi a wodi sane amanani mu wa ha no won ant na kurum ha won amobra wa ha won anko school wa ha the youthful exuberance memories na mo wona Debbie me sebe ma mobo wo so pen but fiti primary school no mo ne ade ya akọ sports e wo ho no ma the foreign the memory Kofi you want to ama se mi to ma kra say all park no so and na madam park no so e ho tete ata ana wo Portugal ball ne ho na tete akoda na nada akọ ho tete o mu nyina e ho na nkwala nyina start here fish ni mu nyina kwale ho tete mu nyina ne akoda bi yere wa outside ball yi ezeka wo anka obeto aso aye park na park first na park krumia no na park na fu an kan tell so na ball pa ku ade boys sit wara no ko do park na nyina the first set one go visit one ho no mu nyina ho yes assembly accompanying team na ya sari ya sabi anyimi ono mo do park na nyama e ene amna wo me na me fa we do sanwa fere amna nyina man ye ne wo ye first nko na da ho no nso to a na eba park no so me ambo pa e mo tu go tanu nyina atimu e ma park no e fine Kofi Dabi ye ntwa wan wo de ba sport development on potem ha obi am say coach dey with use but even say chese park na Kofi Korea ajiman ye papa opoku bense doctor ochade Emma ne mo wane ade ne adofo mu nyina kwose mu ye MP betram say mo ntwe mo tournament ne kura de mo nya na the next 6 months obewie dia no na ne kan honorable na Amadoku a honorable no pe oti enkan mo achi onti enkan kwem say ken obeti enkan mo amoka no ya na mo aka honorable park no ewom say o shabosu minsia se bibia kire wo so amatemamfo nte bia no bi kura wo mo obetimi de aboa yama manfo etimi akodi agro aso anasa ha de kan eguri akodi eguri ewo ade ne so ada wache pa we sokuma be kan ebeka se bi okuma etata obi ana oka obi wa no nyo ekomo jane o mi ese park ne da ho ne ya wie timamfo mo kofa na chema mentwa wano na no mentwa no ne pani pa bi okro mo ba officer be chia me o se Ademi was a ritual. Say uye okroponia obekwa Ademi as wako school. Na nelko eni etu ball ego Ademi pampam.
na etini be go adami nsuo nim na dami afu na hɔ ya I think so was seven ko na me ko hwe me ba krom ya the nsuo eno an ye sa bia wo ese wo so wadami yes say wo so bi who misbehave yes jama onyo kropo ni papa ya so yes so wadami ukọ kwa kro bia wo nsuo udu abitifi a efre nsuo bi pa ohini nsuo no edako adami anwe da wo oba sampa oba be pon a obiri ni obiri ene asuasua edankonwa ne ho ena oban price wa kwamitia ena nanom nsuo papamantan etare ho udu obo a obofuo nsuo obo nsuo ye frɛ no aketesua na bisa ene wo ho asomane side obo oba ye frɛ ne sɛ asaka nsuo ye frɛ na yi asaka nsuo de krura da ho wow kuro bia wo ni nsuo a nananom sade hronkonwa na eda nananom emfa da ho ne adami utie nipa tete wo mu nanu a kwabra scientist frɛ yi okademi opia no ifichiri kwabra scientist kwade ifichiri ho ana otiti wa akwa adami bia jai Rotary Club for the sika be ye nsuo yi se hu hia ankom be ye na ya yentimi anto aso Ghana de ye mobo kanemi krom na STC gina nkokɔ na frobepo no ba kwawa ko gina kotafo na akwankoma na rankoma be fa be goro na aba enne STC kokɔ kura nyina ho ye kura ni ma na ye kwa echi badu ba bia timamufo nya betimi aye bi di aboa sa enti uche se Ademi Park ne de Kevin Chairman. Oko wache na ya na nkɔ hwe na se ne wo tumuna na that's what Chairman enye din mepa ene before the start of my show me call videos me tenase am videos and pictures me call watch o yanya ne cheye yanya park ne cheye na yanya ready say be bibi etam Ghana sika e de be see saa dan si wo so ye na ankanye bia players ne be kɔ Arsenal ko bobola o me feel weather no ha sabe chairman sabe no region saa time no odwen asan dwen Ghana ho saa time no odwen Ghana ho sabe but eni sabe yampanyifo no be dwen Ghana ho park ne de maybe MCSA between one among I say the last time I call her Okoman Tankers call her you could di hujuma na Rotary Club for mpanyifo edi anim wa ha no eka ho asem na santi be ka ho na santi abahaba be ka ho asem eti ye behwe me say ye be san atoso ahwe is a nice or adami yensu bi enwo yete kokwa asese opebeba nsebi wa ha nsebi bewewa mache say nipa e wo se nyina betwi aba ha betwi akọ adami akwakosa wensu adami bia beko akwakosa wensu adami ensuo etena kromo bua ma motete mo mma echichiri kro na se sebio ne mo di fina tantan de ne ade na edu na meka me se won antena ha wonim the youthful memories memorabilia bia ni ho but we will bring back some of those memories. Oh yes, we will bring back those memories. And Kevin, I hear you betie. The best was ahwene no team no. Mon check wo kwa kan security arrangement no. Omna mon ko na kwam kan bi. No mo kwa camera bibia na montwa na ehwe what is happening there. And you see your best afra say sa hunahuna ene kwam kan ne sa ayi buga this year. Yeah, we're going to boot for boot. And whoever is responsible must come out. And yes, you may be obi obetime so me man. Yeah, what am I saying? Oh, you move here park no. E dia ball. And other near mass say community gala no money no man. Chairman, one who said PTC failed no. Akwe say school is in session. Into some of these activities will have a bit to disrupt. I hope na one administration. It's one maho kwan emma o man na yusu exactly. Ukoku apimaya. The same thing. The same thing happens there. School is in session. One maho kwan emma disruptions in niamama. It's in ye wo kakra e honso ye betimide eguru no. E honso bi achichire nipa bi nse egu na achi se wo mo wonye. Enya bro ni be ya kan wasem se nya. Oh yo me na me kan ma asem se nya bro na nya be. Kono ka ya wo a won so mo bi so. Me say Nyankopon adaroma. Ye baba pin o ma betimi aye no. Ene no ka say ukọ
clinic ekoje clinic estimate beto ha it's about 70,000 in Miami adika ho a little over 100,000 ye best o me betimi na mo ma be me no ka say manya ne nkra say obi de nkra ko to say o mo for estimate ne mbra no me na yenye enti una ka say be sunti ye di funanim udi funanim ntimi nso a brama chile obi megina ni mo ye be sunti ka ma wo high crofo em wo busu enti ye so ye be kwa pen crofo amo nga be ye clinic no ebe ko ye adami ebe ba so enti that just about it obi ti say what they say crofo was a safari ohina fra patch o say mo ye business change safari that mo mo me na me park here I don't think say enti minye ye enti ebe stress no me be boa no aboa bia na MP ba bia MP copy ahode na free no bia na ahode na ama se be berima be ye bi obia be ye bi wa me ni na copy ahode afi ba bia woni nana woni sia wa su na no a woni sia wa kosu woni ne ho de akoto fom ye ko ayi ne ho so onye ready na sabre ko de honorable wada ye ntie 2 years Yeah. 2 years. Yeah. Wako me jai. Me me say. Yeah, say. Consider man. They say me say. No chrome me say. When the sports no konya there. And rather so much see apamo Ghana Airport. Company Limited. MD no. Mr. Kwakwa. Mr. social media. O man letter bia. Ajine sem. On social media no go letter. Na you see you should be a little serious. Yeah, zebo. Na Ojuma chinchin say Ghana Eka Airport security area. Sure. Na papa yes so ye dwuma 14 good years. Wow. One rise every drew. The MD. Na say be obepon bi kura na sitting komo say weni into mount to adwuma ne so. At least you psych him. We Ghana ba. What the bro action it trim. E dem abeda ni trim. Onim bibi kura onka na onka. And then the ma nensenom na busuafo asore wo dem ene ekua ene omunyine be bitter about Ghana say is it worth serving Ghana? Call the person, have a conversation, let him understand say yenti man to atibia say and then crofo keka ko say na no da magda de ne pe ko twa ba bi papa ka say ono so fo say me MD say me test me power say am I in charge no and yes one ko ni bisa say sa magdan ehono eye hwan dia ya tete kwasi what be chairman Martin he just say eye obi na ne dia no bi tare nim na enti the power say on the power untouchable or ye obi spouse ni adinti na me kan ne say aya na adwuma okroman ed o kan say ya ejopoku Dr. Poku egeti ano no nan e de kokobo okoma no papa sare owiemfo no be dwe ne ho na e de kotagen so anka politician a o radio stage de kenye se ne se no kan Japan e de omani ade se ehunu you na radio go de we e your man radio wa bie enti e ka na e kama timamfo na anka e se e kon buga good for bull se we se wo kan ya anka nye ni enti e yare ho o ma lawe ne yenye adwuma enti na no ada ye se apam papa de nra social media amusa no sminim social media ko hu letter na sabio ka social media na afa na adwuma making gusu a present magdam issues yi ho o present e be fa obi a e betimi aka no ne ontimi nkasa ene babia da ekosi ene piti aya se bo ze niama na ekoso wo Ghana ha na mo hu yi la bi cake no ya se film na me hu se Ghana babia yedu no ye mu bi wo ha na se wo de Ghana fo ato dame me draft so and wo pia ye nkwa ha na ekwa kosi se won afa ye nkwakwa ekwa kosi se won afa ye nkwakwa fala na nka asem aba na nka denti na mo organize town hall meetings president organize town hall meetings to incite the people edi yesika the resources minister so trank eduma fire Land Cruiser petrol and diesel hotel obeda no bedi and na machenko say ye na not a mere person, not a mean person, be a senior majority leader. Now it must come again. Where there? Initially, oh yeah, no who to send ya na unimu hohe. Kwasi. Me wa hai obeti ni bibia ba. Unim send about omiati mobi. Nyabotre.
Nano ada and there's one more call by Biakudidi. And te me ko na mhwenam zabi. Saa de umtai kan radio so chia. Mo didi ho am ko order. Na me ko didi a na ma be qualify say man jakra na eta ko ho. Na mo de ma be ka ho nti me de me ko. Ye twe ho gya chapter cross. And I think we are smart man. I'm not be home. Into chairman says so no honorable. And no, you can't bring this. Please take it away. Yeah, and you're fine. I think we are being sensitive to the plight of Ghanaians. Now yet you are to a bonyum, a kaki, and yeah, 11 near the Benny. Yes. And one. So you be trying to spend your basa. I don't pay. Now, many women you come on say, to say what's you soon say, you will sweep a corn. The other will be said, I was I could to show. No very good. General was it too. I could to show her. Oh, Gary, yes, I was going to say, I don't say, who was so remote and I was so president. But area home. Well, you see, because honestly, na a dear Ghana for a bondo, na a buy a fire seeker, any resources, and nam a Nikrano, you could fruit your queta credit. You can't see one and your face. Na a whole majority that your budget say, Yen Tubia near Benny Bay. Levy cake. He levy cake about Unimo here and Penny Empire, what to me, a sumu, a trap, any other for Bomia. And Penny Abbey, the na save your cake. Make imagine ya order cake. You know, because the next 1 hour. If you can buy and mobile suspending, and I come with you, and I know that come out Fabia, people from Miss you. And paying for 1 any which they now. He must apologize to Ghanaians. Quasi. And if possible, he must even resign. He must apologize. Because me who say, one fire. Onye no parliament. Upa pay. Say, the senior minister of parliament. NDC4 and the year idea we are. What is good for the good is good for the Can Ghana Kehu. None of that Gabi Koy example say, Mama and some more cafe economy obi o and Quebec say, Modi Ome Podo Ghana United Stammers on Pacho. Muma Inhi na Amachi Yen, Mummy, I been quite saying cracker. What one grounds Biama and net demonstration, Pablo Mo, Enya, and Wadimbia. What about demonstration in it? Say na you levy demonstration, you know. Ye into ebaso. It is a no wait me akwa you levy kick the ababeto. Ababetwa. What the guy said dabe. Mama dwanfu no mo odwanfu. Yentobia. Edu e bia mobo. Because I share isu Ghana for and yaso Ghana nyawo. GD a nyawo MPP mu. Yesu say e levy anka e be anka ba ne fan to nchai. Then you know osa baba we kire o say David. A cake now. A cake. You see, it's a clear picture and indication say you levy is your pass. Yeah, what is kind of it's a clear picture. Or the enjoy. But it be an entity. But cake is honorable or say chairman must come out and apologize to Ghana. Oh yeah, member of parliament, majority leader, SIA minister of parliamentary affairs. On your small person, or your senior minister. Senior watch our house. Current parliament, with the exception of the speaker, he's a senior minister. Na madam makoda be a friend of wahene na odme adwuma ho or sports presenter say they obi ni was say onipa bi wan na so ayedin men ka say papa ni bi wan na bibi o he say wo say na no kra wo ko wia unko biem nti sabra wo be ko fia odi wan no nyam be ko be magana fo poso aka say wan kiti bin wan fitadi tuntuma tua to no ne ade why will you do such a thing papa ni nyam for to say oh below the belt below the belt. And he must come out clear. I thought it was a joke. Oh yes, initially no more say NDC for na akweni but we saw another president. Minority they were presenting. Minority be presenting. Initially they were trying to present. Minority are presenting. Oh, they can't outwit us. No, that's true. Anyway, and starting the year right, they go so I can come home some. And I pay in Beka, a papa Reverend Asari, in Kwaku. Chaco. Because not one say Chaco, in Chaco, in Chaco, NT. And when it came no church, because I type it. So, Sandra agrees as 71 car.
Also the man also for say so for One for me question. And then the presbyter Kasa. Baby, oh yeah, fro presbytery session and yeah, local session. Presbytery. Yeah, the wasem. And the Reverend Samuel Imchako, a chaplain. On the senior high school. Nifa Edukrom, your minister in charge of our Predi, Emmanuel Methodist Church, or your Methodist Sofu. I will do Chrome circuit, and I wanted the boy, so for any back, I don't know. And I'm Mr. Samuel Ajeman Cranting, Predatory Grace Predatory, or no, or no, so, or what, or D, Nijuma, or presbyter, or a Safanipa, or Sanso, Usiani, Abitific Theological Seminary, and they all Bompire, Bonhoso, Babe so for more. Now, I saw for them, I saw for the your bunch near board in your man can na your mom now, or my human change, and I come up. And then I pay and some company for you now, Yedin Town at their far Sunday year right, never back community. Now, Nina Yaquanim, go for a phrase, Sunday near Mecono, a boy, and not so for question, and then I say, or Pim Super, and Yabecoso. Now, Sunday year right, Yaquanim. Kevin, Chaman. Chairman say your corner I also faba, but Chairman yakui mami we say mami mami osichi mama osichi do na friend osichi na friend oyin safari na mami no na birthday it's me wish no happy birthday Grace is also wish no happy birthday it's no mama osichi sana do na friend no and ya wish no happy birthday and now the penalty so me about Ellen Asabia Sante and also and then birthday me wish no happy birthday you know Chairman say what do you buy Ellen Anna Ellen warrior or matter 16 for Nigeria on ordinary status yes okay Mr. Grace is sending me message say I was sharing my Grace Mrs. Ekufu Patricia I don't know friend no Osichi microphone Mrs. Ekufu Patricia do na friend Osichi Safari mama you Safari mama yo it's Safari new anom Grace money Grace young down for Grace and I say good mase and I say hono ni nua ne ye nua samifum ayo jama enche na mama Osichi samifum so ya fama na enche ana wo samifum di ho so that's the one 5 years kachi eti Osichi pacho walaruma let me handle him me say pacho walaruma fache pasie for cho eti for fanche me nepa era sami fum cho se boni di awos re no o da menye di na boy na misiro opening enye kwada kuma then dey bo sami fum di awos re o da bi tell me ni be apa fiba Jesus years sami buy why you ask sami fum bra 16 years and I'm bra 16 years I say we papa to 10 crew room I say na edi na bra 16 years enti ye bond dey say what's the meaning of this Kwasi Chairman you only na say on pacho Kevin Bukoto je na pacho oh Chairman you TV so bia be so Bukoto Wadaruma Kevin Bukoto je pacho Kevin pacho Bukoto je gu from Wadaruma bia be hu TV so obi ehu TV no bia me ko for me ka so ni e tiri say what break Samifum bra 16 Kevin yaw Chairman Papa say what break 16 na no oh yes ayina ye ni mo na eche oh that you me oh request me say me aggressive enyo one kind of boss ayo bro was it vai then you go put ba ye ni wa na eche guru wa so say ye mo nyum no say mo resist ye mo anyo no what was just say 16 opening oh no dey before so sad under 18 for no omo so some no blaster temi Bodin say open sami fun me pacho manyini ye kansa no temi kansa wa test me say odama se pa chairman me pacho but ya mo akwanya no what the next minute to do it yewra me am wo fa no ono so nim dada yewra sami fun anope ma minchi ano na ono se na edi enkomo fa ene ade anti no adaroma
Yeni Sɛ wo sɛ Kofi ɛne Ansong. me na asɛm me me wɔ fa asɛm. Sɛ wosi yɛni. Me na me wɔ fa Yɛn a asɛm. yɛte ha yi. Nti no We o ba ma disassociate ourselves. Kevin, Grace asɛm yi bɛyɛ wa mpa kyɛw. Yenyu Wokɔtwerɛ cap small genie ade wa mpa kyɛw. Ɛne ade a every na ma me pa me kyɛw na me nkɔ. Sɛ chairman nti yɛwura me wɔ fa me agya. Me anɔpa yi ma me nkyia no na adaroma ɔfa kyɛ me sɛ ne di mpue mu a agya me kɔ sɛ nyɛ na asɛm koraa nyɛ na asɛm ɔno onim sɛ na me na te sɛ ne yɛhyia yi di nkɔmmɔ fa ne ade a nti no it's okay Kofi megyina akɔnya so akasa fa ɛnkyɛ webe kurom yi abɛsan wɔte akadam bio youth costume 15 16 17 years bɛgada ɔmo no ɛsan train no bio ɛwɔ akuapem ha because youth na nkwadaa na ɛsisi no ɔmo nyinaa num wi ɛsɛe ebinom ne bɔɔbɔ ebinom yɛ se but nneɛma sɛn no rɛ ɔmo yɛ ne bɔne nneɛma o ɛyɛ nneɛma bɔne ba bɛsan akanya ho bio wo a wonum sɛ wonum bɔɔbɔ no start prepare ho for now. Chairman ɔka ba ko je Kofi coach ayɛ mi bu na be mo but you see the kind of system they run your football no kuro and Ghana ha no aje o yere on be dem support o wan yere on a eja yura Abdul Salam Yakubu ni wadi bi asokro so ojai football Alhaji Busa kan nya me nko a eye is excellent Dr. Baomi na be banka onu so jai football nti dey say o chairman no system na dey run football no akoye say esorowofo no nko na ja omo ye football no ana focus akoye black star nti no so also be football na me dey mesero say yero ho we say yero yo yes o wiase na o sinzum a sinzum ansa na dey wa ham okay but o umie wani na de nyame hye ase a de bia no we mu de omo nim nyame yo sa football people for no omo nim nyame ye nim say ye ade no cause omo nim nyame ya person enkwala na be say oh system no mu obi wa talent no o talent o wa adwempa o be say enkwala no be say but omo ni sa adwen no ti omo ni sa adwen no ka kiro ye be ye o wa bia nka say bi obi wu ye kura ni sika kura mu chedie ye be ye o de ye ne still wa no de omo ko so na enkwala na mu ya bo ma still be ye ama nkwala na eba no ye ka nkwala na hyedodo nkwala na wo anu board bo no ye ka mo hye ye be ka o ma hye ko so untua kwa na untua bias na ho no wo de no obi kura hye ho outside akara si outside no mo hye ho obi a o fine akwala na egudu aba e fa na dai akọ Ghana nkwala e bobo bro nyina no enam sa aka tun sia no be hu bi re obi to ku be no be hu no fa no ne ko na ko ye dai wa ko egudu am chin hwe no yi but ene sao ene ya te na agency it will play a part of agency be dey say any agency asam to do say o dey approach no agency no wan ka sample pay bi you say Facebook aba we aba o do play no gu nko an se we bo nko ade a e ko e so be ko no obeko I'm trying you know tie say no say yi enye bia say me tie me ba akola Alozo me want fa phone frame say okobiru ku Chelsea me fa na de emra ndokwo si na akọ akaso ko medicals okobiru ku Chelsea oba akonso edi kan ko du ho do ko du ye no say one tin yi a enka ede okoye no foforo so nsan enkoto aso say so da me ya do na Alonso fibre ku Chelsea ya contract outside yeah tie and I tie you be can say when I grooming na na system in the way say see top player go outside see can be bad emma down but unim say your top player go outside and say the team are not poor the coach team are not so bono and so we have percentage but yeah man emma yeah man emma what the first ma akwana nwi nkan hu say dachi bi no we na bu ami no wan kai wa unya medwuma no ye that's all. I make a just uncle for the one name Yamijuma. There be almost to tell and cruise at them. I was in Yamijuma. Can you come a 5 Bible? I call Zambaka. Be almost shell and cruiser. Boy, we may play. My phone number is in 0551 667755. 0551 667755. Obey me the text message. Na Odiaba. And Oko Facebook Live na Okoman Radio 97.1 Okoman Radio 97.1 and YouTube so Okoman Radio 97.1 sa Twitter at Okoman 971 and Instagram so at Okoman 971 obeso ni edidwa ye bo odwa tondia ho niema hu da ru edema wa odaroma odu ani kire barima Chumhene Memorial House barima Chumhene Memorial House
ewo akufu road new road amanfo ene parliament sport ena edi anim hwe ewo kropon akwapem ha oba ebehwe ne ato niema de ama kama na nkrofo ati odwaton de no ho niema na ene matimi akọ so kama edi ama nti sorry companies ahodo schools announcement na open say ye announcement say a social announcement e ko bi na mote dwumade bi na mudie mepacho enfoni che ba bia bra Okoman radio na your rate ahodo a your friend say introductory packages packages ahodo a ene yatete so kama ye de ene won free ase e de akwa yanim restaurant ene bars ahodo pubs and corporate institutions abanyumakuo ene enyumakuo ahodo a mo important ha hotels ankrankre ni nyina say obeba we sofo na onso aba 0246 435565 0246435565 and 0266 200 222 0266 200 222 0265 200 222 0265 200 222. We are blazing. Okoman Radio. Yo, me just so the boy back to my pa. Ubo my captain not. Na me sure we my pa ubo. Na me sure. You when you in some you may be there higher. Yeah, for my boss when you my pa or area boy on my Ghana any of my thing na yakati na ko sure. My pa mo mama mo thing any mo be no area boy on my Ghana. Yeah, for my boss when you my pa or area boy on my Ghana any of my thing na yakati na ko sure. My pa mo mama mo thing any mo be no area boy on my Ghana. 97.1 FM is rocking. We are blazing. Okoman Kasa. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio. Charles Kwajo forces that alone by he calls us one. Ain't you be as him? Yeah, when you know. Ain't you soon yet? Hey. Happy birthday to your mama Oseche. And that's a for the mommy. And mama, yeah, ma, happy birthday. Go for more holding. As I was saying, and as if any birthday was a humanity, I was a maker. Ain't it? No cry. I said, and I pay an answer for any grace. And I papa, you bibia. There are some fum or say, oh, my happy. What's that? You know, one who catch hair.
There be my microphone no to say sense. Hey. And then I can't say. O je o misery o. Who didn't throw so account? Bibia, e kwamba kosu e medana madao. Una bulu bibia, e troni de pepe. Una buna sambia, e kosu e medana madao. Una bulu. Kwajo mante ama o amanfo. Was a happy glorious birthday to Amma China. I wish you more years of prosperity and good health. Glorious happy birthday, Amma China. Pray for Kwajo mante o amanfo. Wasana pay ochia umpo today. Kopo mo ahoden on crowd so wait me ako Facebook Live where Okoman Radio 97.1 and at YouTube Okoman Radio 97.1 sir oko why you stream live crystal clear professional video and pictures come on now I want to be the way I got to Kwame Yesi no just as the president of Ghana is so are his ministers. Wow. To bomb wow. Just as the president of Ghana is, so are his ministers. Our president is saying. President what is saying? Oh, on Guaros. The president, ministers with Guaros. Committee na say Oguaro plane na say Usinoko demonstrator enyemofe. Ne papa baby enyemofe o go say ma force the internet say so nto say on say as a president why busy kakra. So say ofro Oguaro pa. I said the Amjo man ka bi o. Ba kwa say je ne ayi Kelvin na ka bi. Kofi ka bi. Ubasutina. I am packed. Ubasutina di fuani. Well, yeah, kwasi na papa bi ne rekwa asori na so for say emma wo tumi na emma ne control mema na bema wo here a to da otimi nya nsusu so wo so na oba ehwa apɛ na ma me bi aka che ne ku say kujina wo na nya say be ka na control fi ye kujina na akwa kujina ho to for say opani asem o say mpacho so for no okay na man me dey na see me jina ha my man approve o say kujina na mbeka na control kujina ho na uja fa kujina ni mo wa senyo na enyo re ne control be jina ni mo ha kwa kujina na say papa to say senyo re no say no okay so for man me wife is me jina control ya bi mama mo play nonsense. And I'm happy to tell me some more achibisa say upon me to say obeye wedding and I say a year party float convention and I say rally now obeya or say a how can na de na nka yenim ne nam kofrodua yese kwadwe so bi ne ho de na asa ne ye do ko galawe ne ye do akọ betomu ne ye do nam sukwa ne ye do abadwe so dabi they say yasesam san say kofi tuo yere kofi tuo kofi ana pa yote enka emo ache kofi enkomo no se ne ye keka kosi ye no ye beko nti ya no edu ha no akai say no phrase ye nshia ne finalize but bra me be nam ka se ye beko o de ye beko ayi ndi ye beko se ya nshia se ye beko ne ye beko kofi so dru ha enti sa ne keka na kosi se o se opese unya band pa ebo a o se ebo a nan ko ye kofi ne ma no kofi ye premier ni wani abie light enso so o ye programmer na no odwei kane ne bi to koso no wa obi si o kwa no so kane na to adru ho sa wa mufo so yenko ya se kofi to nka ne kofi we heavy and canopies here na no obi koye yie na wato nsafre adofo ne afarefo animdifo in fact adefo na say canopy no enye papa na omoti asia yo mami odi eja wani obata na we na ye tik kwasi
canopy na abua agu enkrofo so a enei 2012 campaign. CPA na papa ne ko nyina asena. Oi. Obrefo didi no abre. E wonwun so obrefo. Microphone call off. Ente yere Kofi to say canopy sin konwa any stage ni ade de. O papa de ye odwumadi enkofa nim kwase fa mrew. Na no ohene bi ko ayi ase ne ma na konwa. Sa na konwa na hyenka. O tena so apaki kradana na oda for me. Na edwan atwa ne ade abam. Na ye paacho na ye paacho. Ye mpeso be boss aka ni bi. Mesrew. Momodia come manfi kwape manfi heya everflow baby eji susu ni nche wa yere Kofi to happy entertainment light and sound system obutu ho na odi ni nkwe ne omrantie omho ya hapa okan ya na esegu kam ya be hye dia mawo uwie ya na yiko na anu ade koye program bi ekofa nkonwa ye wie mo mefa nkonwa say yeye na obi abo stumienu bi eno ekoye ka Kofi to de mrantie di begu ho na uwie no mbesesa na omde akwa ba eka bia enim bomodia ne fo ne kire mafia kwapem everflow susu ni nche ho a 0275 042 594 0275 042 594 na 0540 790012 0540 790012 na ne Kofi to happy entertainment and light systems including kita ho waseme ka say light power na wia obekọ lunch anapa be ne odofo akwetena na matie nyompa na mafam ho adwen a eno you like pub eno de ne ukọ mafe no methodist nche ho na you like pub enso bo ho ope pork chops obenya ope bankuni tilapia ense mo adwo ensuo Kofi oye boy Bible say for the lack of knowledge my people perish. Bible no say for lack of knowledge my people perish. Nimdia me nkrofo ni ntino ayana omo kadwamu omo de ntwo ayana omo chirom omo kam enti nimdia de onya nimdia wo bibia ayana o say knowledge is power. Nimdia eyetumi ne santi ene peace Montessori on ene yede mo friend free suku ase Nkora madi abosomi 9 ekwa kozi basic 5 mpacha odine ko baabi na enema nko yi a emase entie bi ma yentie eni bomodi afa ba ne ko Peace Montessori School ewo ekwapem akropon school yi me no ka say aban enkrata hodo ehia biara waji bi school bi a obi de ne ba ko ye say school ni nkrata asem ko si ya kwa school no kra ye nim no ada na won so wan hwem anu say school no nkrata ansa ada oba na ko ene Peace Montessori de ye won nkrata nyina ya kire say aban age atum Ghana Education Service age atum in the Register General VAT you just bibia inspectorate board na babia ufa nia wonu age atum me no ka say ye fan kwada e de egu school matete wo mu na kwada ne nyia wonya nimde na wonya tumi wonya hoden ode abone bra ene ne ye ka ho asem de a kire ye kan fo Peace Montessori school ultra modern okwa wo ho gate dano bana udi ko shemu a so koyen sa na be kofa no nya fe na tie bi e no buy no fa afichire ha e ne ehunu so fa banchi ni mu ha e ne ehunu so dabi o de nyene sa koda na ehwe om kama enkoda dumienu wo classroom e ma teacher ni ba ko ahwe wo mu e buru 12 pe e ba ko ka ho no ma mienu na 12:1 na e ko kama koda the ratio a e de kira de wo ho enkoda no so etima bo brofo kama pa teacher form to mabo bill certificate ahodo wono mo wa chese o ma prepare training ahodo ye mo brene bra no ne nyina eko kama teacher ni o pese o ba ne tetew na so kira de abra e fa mebo Peace Montessori abusuaku ne yefo adwumum ne mount tie na so ntimi enkoso na umfa som o manfo ene ye ka wo se o do ban be ko suku a ne aka kire wi tie ni asopam ne ko Impressive Colours Hotel hostel empotem hono shoe fabric shoe fabric una manim sa I resentu baby travel no si junction ho a na okosa okoduru Impressive Colours Hotel la ene sa sukui ne dia ne mohwe ne fa aba ne ko ne fa ntete sefata ma oba no na zo hu se we dia mesi so mahwe me ba ama ne oye nipa mu oye titiriu ne nyina ene Peace Montessori 0505 829261 0505 829261 0200 177 676 0200 177 676 and 0279 267 523 0279 267 523 nani penny any kita ho
Yeah, quite a baby, baby, the Tibeto, and so I need that dream. And Nana make us always say, Ufiura, and no, but any assem, assembly no mania. I could day cofa a dano and Safanka crack, Firate, Nakum, no Atiana, hey. Can't free a dano who conwa wouldn't paint ball. And Yakuran didn't Akuran to paint or do papa, or Pesachese, Umobra, to paint that once he died or Cassettia, but more Yakuno Japaye, then Menimia or Noyashi, Sassini and Nekitu and Kitu Bia Crobbo, na blocks no, open quarry blocks in 5 inches, 6 inches, and some blocks in your piano, open 5 and 6 inches, it will be hollow blocks, you 5 inches, 6 inches, and I'm Yadi, and Yafena beto blocks, I just go petipa, you tipper, ever tippers. You tip and go hold open China bucket, Ibenyama, open double lazo, single lazo, 1.5, open Reno, and I say open Kia, open Bongo, and Aboboya, Nina Oba, and you know, do what assembly can say. Yes, a baby, a hip will go, it's him, a wha, near the amount, none make come at the mount, and they query a buono, gravels, new stones, and Nina, Yedibiaba, Yedeboa, and then C4, open a year quarry dust. Out of your pavement, you know what said, you be Nina a Japaye construction and general merchant at Roma. And a iron ross, one stop shop until all tall blocks. Now what you now you cement. As I'm done say near some iron ross. Nakadi do a change Yakugu site amount. And to Bruni say one stop shop. Nyafena Towe Medina, no do a Shalabutri, now Wakoi, Kwashima Kakadebi, one stop shop, and one ADBBA Mawo. Near we are banding where I at the end, so yeah, Mobi. Open plan cry at the amount. As I'm decrom say, well, you're in Nano, in so untimin so free. And I don't know, I feel I'm a friend tankana, I am man now be a friend, there be a Japan or tankers, and yet tankers. It is ho. We are near signed in Swedish. Now, what I will say, you still do half of pet frame. Never maybe never in a work as a general, not a real word you marano, the Yanis are there be into Japan, the way in Abba, and that's it, and no one near Japan. Now, nano, the blog you me quay die. Yes, ye bought photo frame tea, ye bought that wa. Nadwa, we concrete nearly, ubo nehuri, a hawk na mechel, as a necoto, Okasa, Okoman for Sebra, Okana cry a discount, near the do a chin, the ranten so, and where come, say, ranten ho ha, not one or day, and for my be ye, a Japan, ye nyanke bedeni, ye dawasi, Okapman dawasi. And today, a my favorite mechanic of us say, hey, Fridan who only painted ball, or no banner or the wo. Or just oh papa more brapa pan to paint that. And if you rank a miss ancho, or more diane Japan 0244 719 814 0244 719 814. Mnoka say, Misabi say, EBM, the woo, filling station, so man, a star. I say a star filling station opposite. Now, Japan say, all work and no play, make jacket or boy. Now saying, Wakotum Fidia, the ball live band, and I saw for head, the America the warm, so me a convention, any retreat I hold one here banda, me from Chow, a Japaye, bass, treble. Now send a band a bono. Unye ya, and one year Japaye, ya wedding, topono. Jumadia would be up a live band there, me pacho, and I know could be a coy, now Discord, a coy bo, na or bonhams, a Japayo or Eddie, but one year for the Japayo, not and then encourage Miss Auku and a pair of tea data. Yamo watching, we are heavy, pa, and pay Yamo watching. Just about 14 minutes after 9, and you are tuning to 97.1 FM Okoman Kasa Jumedi. And I pay and Penny Atanasi, you tell ye, and the Methodist so for, I will say, Nainibon has a Methodist, almost Christ Little Band. Methodist on a Christ Little Band one. Born papa. Okone born you ma. I said, I call President singing my phone so bo handy Christ Little Band. Enkwani can literally Christ Little Band. Born Methodist main fellowship. Omo share blue black sa na omo kama na omo so mu do. Mama say praise for Christ share blue black say bi. Ana ma ja share. Mo share extra white and a form a bi na mo share there. Okoman Kasa. And a pay mensa aka Reverend Samuel Asare in Chakon Papa born homo di bebre uko ni Senior High School do krom okre honotia oni nkwadaa edin kita ho ede Kristosom ni nyamsompa ene tete pressure nkwadaa ni mu chisom sene obesi abo mo bra onya san nkwadaa ni bi ware a oba obema o yatete no hanse papa nsa no oguso a ene mapa ene babu gina pen ahodo no ehye wo no mu
Emmanuel Methodist Church ɛwɔ do kurom so papa yi ɛhɔ ɛna ɛwɔ ɛyɛ aprɛde ɛhɔ na papa yi ɛne Emmanuel Methodist Church ɛwɔ circuit ne ɛyɛ adukrom circuit na ɔno aprɛde ɛhɔ na obutu ane ɔhwɛ ngwankuo no ɛso ɛde ma Kristo ɛna ɛyɛ papa Samuel Ajiman Krantin papa yi ɔno so bɔ no bɔde paa ɛne Sebenan Presby na bɛ presbyter no na oyobi a wadi uhuni papa wasoma safo no ɛne wabɔ na baso pagya no ɛde na kɔ presbyter ɛne wɔne mpani na tena sɛ adwin Grace Presbyter na mekɔyɛ left ɛwɔ mu nyinaa ɔka ho ɔmbobom yɛbɛhia left yɛnkɔkora yi na ɔmo kɔ so akɔhyɛ asɔfo a afei na ɔde pomani ade nti on the left ɛsi hɔ the whole in fact Ghana krem sɛ ne asɔfo asrama ho sɛ asafo a left wom na mekɔɛ meseme so mɛkɔkɔfa mu bi ɔm so bɛka mu nam sɛ ade deɛ yɛnka mu baako bi yɛkɔka mu baabi na fifiri ɛti mɛma ɛna ɛne Presby Church ɔmdɔm sɛ the Grace family ɛhɔ na papa yi obutu ɛne ɔdun so ɔdi ne pa na sɛ ɔde som ɔmanfoɔ papa yi me no ka sɛ osuadeɛ ntwamu da ɔwɔ Abetifi Theological Seminary ɛhɔ na ne ɔno so ɔkɔ asɔfo nteteɛ na wabɛsɔ clerical anim no wabɔ na ne yɛba ne saa asɛm akyerɛ mu yɛ banch ne yɛ bɔɔdeɛ ne mankane no ɔma no ntimi asɔfoɔ no ɔma no ntimi wɔm nyame adwuma na hwɛ na ɔso ɔdeɛ akɔ so na ɛka ma nyɛ da bia na papa ɛna sɛ papa nso sɛ bi ɔbɛyɛ kɔ papa ɛbɛ research data ne bɛyɛ na mama adwuma na yɛakɔ no na yɛka ma yesu na ma odura burufo no mɛkɔm no mu bi mopopa bi na yɛnwe bi ne ɛkɔ sɛ mama yɛ a yɛbɛfa dadeɛ ne sika bɔfo ma bɛtu na yɛde aba sɛ sɛ yesu nam na ɛkɔm de no ɔpɛn bro no bi na ɔmtotoe na sɛ bi ɔwe enti saa na baba no fa yɛ baba kye baba mopo mu today bacho kwesi be send microphone ma papa mami ai na sa papa na adukrom today anopai nyame adom adukrom boko na aprede so nyame adom boko ano ye ba sra hwe aprede mukro ne efe hwe akwan chese babia ekwan de biara ye de lord kwan fa ho se o ma ya ma ye ma ama bi kra ka o nya ba bi a ye be sa de afa ho kro ne efe na ɛda hɔ kama ɛyɛ market no ɛhwɛ mu school no better this say yes press before no yaba hɔ ofa himfia wa hotel chenchen bi su yes CK Memorial friends saying CK Memorial me dey sana what came there to me I register no na also so saba adukrom ɛyɛ nifa na no so yɛ ba hɔ nam ho abɛhwɛ kɔsoro pampamo dormitory ni ade na ɛwɔ hɔ no iwura mu abɛfa primary school bi nifa basic saa na mu abɛpie ayi for GBC so ayi for epu ɔmo mast antena sase abɛsi kwa bɛta akɔ apro kakra also kama pa mo ayɛ pavement ni ade a ka nam so na ni agye pa mo bɔdwuma that's it yɛmra papa ɔbani Ajima Krantin papa no pay much yaja umpom today erade yesu adom asa fini ayi ya firi ensi ai yakopodi ya be share 2022 dia woni pa de mai amen enti ya bi ensem se nadaro mo cheso nyame onche na ebi enso yeso so ehia nkwa henslo mo kan sesika eni hu a anaje on first kan ka ho na eniama enye kama amen na mama ho ye de erade adom ne ho ye pa ye de ho ase na pay your series be here and say starting the year right and nema ben sa and it was say ye na aboama ya brabo akoso 13 me be atwam no na no ye ka resolution hodo a monfo ye no mdi so no mu ni so na ne ekoyie ne ekoyie na no so focus betena boan emehwe se be ya onipa obetimi aye character review and also because wa share say woniema ekosen wo life ekosen usikasem ekosen no twam a okan say influencers obi influence wanya unhunu tinya ahwe say me ne ho ne diagraphy twam no na o impact ma brabo oboa me sen so be ne nyaaye ne nyaa behwe babia mete no ebia na one ye bi wo haircut ayesa bi o rasta for fanchemi waje rasta we rasta pe de didi ezo o shiwi de akanzo marijuana so bia na tiare bi kwa na untimi twa oti na na yetesa anti ni nyina na eno so ye bo no tofa enra so ye betena mu ehwe enema hodo aye eno so ye betimi aya eno so ebetimi aboa
ama yabraba konkan ntene ye ne ma be hye ye behwe muso mutrim abobel ekwan ahoro a ebetimi afa so na as counselors mo ne nkrofo tadi eshi na open nkrofo a omo secretive because of majumana counselors nti nkrofo so ma ka egumutrim ne nkrofo adwa ho akire mo do omro ahye mo you say muntimi nka toda mo example kra momodin na obi de so in fact won't na prison ni ra ho obi eko 10 years osu no ko 2 years na sa ko eko no ko 10 na media 2 de na no ko 10 so ha na sa ko de no condemn won ye gbo ne kumfu enti pani say in fact won't prison ni edwendwen ho na ne ra ho enti muka no obi din atoto na say say obi ya mo din de obi kura say to ntimi de dem say kuku na watimi eko nanim papa say counselors counseling yaka counseling na eno ni de way me da say me di kan ama watiefo nyina afisiapa nyame adomafi odiache na yaka counseling ho asema na yereka se oboa obi na wasi ginan na ejinasi mo no wo as a counselor enye wo na wasi ginan manipa no wo church no na wadwen mo no eye ne ya wadwen mo no o sin pote ewo ho a ebeboa no na wagya no ma ono ankasa ahwe ne woni na di ho nkomo no na wasi ho ginan enti counseling in short no na oreboa onipa no ema adwendwen mo no wahwe ne susue ho ne ya erechia ne ya erekoyie na onam so ema wasi aginai pa na sani awoka kosi no yenye adwuma no adwuma bia untumi enkan semnen to abontin because one of the marks of a counselor is to be confidentiality enti nsembia wani obesusu hono wase oyobia obetumi akra so yi ama ne ya wani osusu hono enso enyetrimo pobi se me kan bebre kire owre ya obetumi akra so ama me yes that's it na de say enema obeye na odi abo obi na nigina esie ni ade na timi akonkan na otimi adiye na nyina mu no ede no nyamse kese abre yebofo pa eho yakopon that's it papa say ye no asia ma mrebi nso kire mu se na papa kan ya and the counseling adwuma na mo ye no aya na mo hwe a trend ni timi ko fase bia betima ba se bia sa abre de ibia domestic violence na sa abre unse wosopa obi abro nukunu obi abro ne yire obi abro nukunu obi abro ne yire obi abro ne ba abro so ama akofa kasakasa ba oba ne be ma ne ntem ene ebia omusika sam totoye gina esi ahodo project this o hwe a emprimprin ede pa na eye babia ne ma ne nam ani babia cantle ani hwe papa granting yo that's it pacho menso michia watiefo nyina michia driver ya sechi taxi driver ene manfaka ma onodi mbesi ha medana se michia papa evangelist Dr. Abofe baby obia papa yechia yo wasembisa ubisa ye no counseling sadia papa di kan ye no egu ahodo bebre nemu nansan baby a eni kire pa na no ejina baby ko a counseling no ewo mekanisa na ne mpese mkire ne se bia wokọ abele mpe a enema esisi wo ho no no enye bi ene si wo ekropon ukọ East Legon enye issues ewo ho no no ebi na obehu onima into the depending on the demographic area that's it
and no, and usually it determine counseling issues are a tie about up. But generally, say issues na a tie our realm and relationships mo. Yeah, it ranges from abuse, divorce, mistrust, deceit. No. I'm from Reiki. My men are what Mandela market not test him say anti deceit ne we na sentia fa deceit no enkontompo and I say what dada obi bia me ye and so na me no be hwe na wonye say ogina no so be kro o ware wo ba ku bia bete be ma no say ne sia hye na num no wabo otimi tu esuru ni nyina wabo na odi ase oni oba na tena for 13 years oba ni nim da womba ene ko hui efese de awari jaye eba ase wadada no eno ye deceit ni bi entro eno ebi nye nia man kan kyerɛw sɛ man ka sɛ bi o hono ma me ka sɛ me ye asemasi enso na me nya asemasi ebi o hono ma na esese nka me disclose bibi e kyerɛw me kura na oba baabi me oba baabi man ka eni nyina ye deceit ni bia ma mie ma no anka sɛ me niba sɛ me ka kyerɛw sɛ me niba eno e wo ho eno ye deceit ni bia but sɛ na eyade a ye mienu ye ba bi hyiam na me wo ba wo baabi de na se senka metumi disclose metumi bie so e kyerɛw sɛ me wo ba wo baabi asem fi aware ne course no mu ana ware ne course no mu baabi na afa kofa na ba asem bia bra aware ne course no sɛ eyi ne ti ebetumi de nsunsuan so bi aba aware ne mu no ɛho hia sɛ ansa na mbe fi ase no obɛda no eti na amfa deceit bia amma yeah abuse no dey way abuse no so say me hu twi there me dey can because you were emotional you were physical anidie ni nseso ani atete bro atete the word atete general emano atete otete wo ebi o hono ma odi wani ebi o hono ma abuse ni bi cry say me amemro me so me amemro bi o hono ma kasa kra wo mue wano ekra ne onipa no enkasa nkwa kra body language ni kwa enough bi o ha wanim dimina wanim instankyere ni bia obeye wo wanim nko akra etumi de ehu sheni panim kra bia wanim kra no odin komo bia enka ni so odi wanim after all wati atiafa mo ben ni ade bi kra no boa ai bi yesa otete wele wajoa nti wo se wo wi adu obo ajo baba kra baba senia counselor Eddie Kanyaka no na nsɛm a esisi wɔ counseling mu no ɛyɛ situational specific nti wobɛhwɛ sɛ ɛdukrom ha ɛwɔ ne haw aprɛ de wɔ ne haw kropɔn bɛwɔ ne haw na sɛnea counselor di kan no aware mu nsɛm na adɔɔso sesei na ɛnyɛ afi nko a ne 2021 ɛhyɛ ase wɔ 2020 mmerɛ covid ne baya na awarefo hyɛ dan mu na obiara ni baabi kɔ no saa mmerɛ ne yɛhu sɛ na nsɛm wɔ hɔ sɛm wɔ hɔ paa awarefo ne tena kyɛ na nyɛ adwuma na wɔkɔyɛ a na wɔtena faako tɛm tete kakra ɛde nsɛm bɛba bebree covid asɛm aba yes the covid ɛma yɛhu sɛ the family system ne break it down na e break ya kyɛ ɛnyɛ nsusuan so paa uhu sɛ enne akola akura yentete no oba yenga yewo secondary schools ye ka ne ayehia eye honwa akola bi wono a na ohwe ne ho ono a obi a nhwe no
no one no nam so be school ya ye free you kura da open oba enti eye ade a mra ebusuasem no nchichemu bai pe ena ohaw yin so sha asese eba na wo hwa aware fapem efi kyerɛ mu a ɛyɛ fapem bi a onyankopɔn ankasa na ɛtɔi na bɔnsam so agenda ne sɛ ɔbɛsɛe ne onyame ayɛ nti ɛfiri mu a wobɛhwɛ adam a wada ne yɛayɛ ɔbea de ama no na ɔsɔre onyame anka nkyɛn sɛ ɔbea ni na ɔno ahu eve no na asɛm a ɔkan sɛ wow ɔkan hebrew na ɔsɛ wow wɔyɛ me dompe honam na yɛbɛfrɛ no ɔbea ɛsiane sɛ ɔbarima mu ɛne yɛyie ne yɛ dɛn ɛfi ne sɛ atenka bi wɔ ɔbarima mu ɛma ɔbea obiara nso ni a ɔbɛyi sika akɔware ne tamfo ɛma saa yes na fapema agyigya wɔ aware mu no kɛse nso apart from say family system na break it down no fapema agyigya kɛse nso ɛyɛ counseling aware mu counseling. That's pre and post. Yes, pre and post. Post ne kura de ne yanka mo asem Ghana. Post ne de yanka mo asem anya de esi. Na pre no nso onipa ne ba wo nkyɛn sɛ wo be so wo ware a wo pentem. This also for ne ya ba wo nkyɛn a wo pentem de in a hurry. Who delay kura wa nya mo ma bi. O ma bi. Nti I say jaso. Jaso. Nti niam bi nadi. Enadi ma wo hu ne yie. And I want to probe with some questions. Open so who near me ye what to me sense say be ato chima wo baby now almost so and so no recover so one person will be who near Eric also obom trim dada o you train the same medicine chest and normal counseling should take about 6 months na ni ntia e san say bibi ana adedi ma we hu and so ne wo pentem nti wo ma 3 months grand so open I say the fast food ne fast track court ne ewura baby ya ewura fast marriages ewura baby ya enti ma wontumi hu ne akoso yie ma wo mo awarefo no ebu otumi sense danger e ka kire awarefo ne se mo aware de me hu ne yie pe no wo de wonam osofo panyin bi a oso sen wo so se na ye pese ye ware na osofo asemasi de na sem kan ye den no pese obeboa and the calls you receive calls are obey receive no you will be under pressure to conduct such a marriage nti emma adwuma ne ye den sesei emma adwuma ne ye den na to say yenya to say ye wo na say ne eware na ba no they have big yes na e dey pefe o hwe kwasi broni ne ma o de bre ya ebi nsusan so bi ni kana ne ye be ware a ye kofie mu ko bisa oba ne na ma ti yenim su ni ban wo fie ho sabe kro no wo ho a onim orenko ho enti obia bo na busuan ban se nko fa twaka bi ene nkakawa bi meka busua no na empo ye paw enye awarenko ye paw di bia bi kura se ye pe afutufo bi amohene ana empanefo bi kura kogina mo na mo ye yibia fifie ho ene de sukuu ni adwuma nti me kwani adwuma de ba bipia mo mukani enye se mo kani a na be show bi ha wo se mehia no me pe no me do no saa na oko school bi a na vrongo oko show bi ho onu so fi bi a kwando ne ba wo sa adwo ahoye me fe I think say e don ne akofa senso so we nyina aba e de wo se anka aban no so bo modern krampo essay sika ne bi wo counseling training ene ada and me just schools nyina kwa na wo chaplain ne counselors Debbie so wo hwe ba bi mpo a ye wo chaplain ne counselors baby wo a even baby a counselor never tena kora ko we hear a certain atmosphere to bring the best the best na mamofra na to me abeka ensem ha won chero ensem de yetibi pa ensem de yetibi obi wo a wa fa ye fro kora fifie ontumi nkan chero bia wo na oba beka chero no expect say obeboa no so that at least what me aka chero na wo fo said to be owo muni nti counselor adwuma na ye adwuma uhia senia wokan no a serene atmosphere baby a ate ne ho kakra baby a onipa no reba ho a
ɛnyɛ n'adwene sɛ obi bibia koraa ɛsi rehwɛ ne no. kwan yi o Aha, ɛdi na ɛdɛ bibia tɔda ɛsi ne kora kwan. ideally no Yes. ebi a baabi wɔ hɔ a ebetumi aka ne dam baabi wɔ so kora yɛntu mpase bi a Yes. garden bi mu nam Yes, nam ase yɛrenam mu edi na nkɔmmɔ. akonnwa bi si mu akɔtena mu na sɛ Yes. mo bɔ nkɔmmɔ bi to relax the person to come Yes. down to ne level na ɛne te sɛ yɛkan no education ministry ɛne directors a mo wɔ ha mo ti bi mo mu awɔ mo headmasterfoɔ ɛnyɛ staff common room ne nko a ɛna ɛhia nkɔdaa yi adwene antɔ a sɔhwɛ no koraa wɔnkɔtwerɛ na wakɔpaase na ɔde abɛboa ɛne yɛ second school foɔ deɛ no papa afei yɛnhwɛ 2022 as councillors sɛ ankorankora na fotuo bɛna no bɛma sɛ obi yɛ timamuni na obɛhia mo mmoa a ɛdeɛ na ɔmfa sina ni so ɛfa n'abrabɔ ho san neɛ mate neɛ mu nim ne neɛ mohwɛ nim sɛ ɛbɛtumi aba ɛne ano nsɔe na yɛbɛtumi de asɔ ano ɛdeɛ na papa mede firi wo so wobɛfo sɛ wobɛka fa sɛ meyɛ maba wo nkyɛ for council sɛ 2022 maba deɛ na bibisa me papa wahwɛ wo yere ne wo ma wɔ yere na wodi ho ni wɔ fie wotwe mpena na wagya asa de no wode aduane si table so wadwuma a woyɛ adwuma baako streams of revenue ɛsɛ finances papa yɛnkɔ finance aka ma maba counseling meda ase me nua panyin nea mɛka ne sɛ mayɛ ɔsɔfo yi nea mɛdi kan ne waka sɛ worebisa 2022 ho asɛm a ɛne sɛ wode onyame bɛhyɛ ase. You must start your year with God. Na abrabɔ bi a onyame nim no saa abrabɔ no ɛtɔ sin ɛwɔ fa bebree. Ɛsiane sɛ the God factor no ɛsesa nneɛma nyinaa. Sɛ obi bɛdi nokware ama ne ho kani, sɛ obi n'adwuma mu obɛdi nokware anaa ɔbɛtoto n'anammɔn yie no ɛyɛ ana ɛgyina sɛnea ɔne onyame nso nkitahodi ɛte fa. Nansia na meka kyerɛ awarefo bi sɛ wose wode satellite bɛsi wo kunu so a anaa ɔyere so a ɔho koraa bɛyera wo wobɛbrɛ, but saa onipa no nim onyame a ɔkɔ a ɔbɛte nzi bi wɔ n'akyi sɛ san bɛdua kwampa no do. Sɛ wohwɛ MHB a ɛyɛ yɛto a MHB 1110 Jesus lover of my soul, the last stanza no ɔse sɛ mɛfom fi kwampa no do a ma mente nzi bi wɔ m'akyi sɛ ɛkwan ni Christ ne kwan ni san bɛyɛ den san bɛdua so. Nti okristoni biara na ne ɔne onyame wɔ nkitahodi no ɛyɛ a ofi kwan no so a ɔsan ba n'akyi. There is that high tendency sɛ ɔbɛsan n'akyi asan ayɛ den asan aba. Nti sɛ afutu bi wɔ hɔ a medi kan ɛdere ma me nuanom wɔ afei mu a ɛne sɛ wɔrennyae onyame ɛwɔ afei mu, fa onyame hyɛ afe no ase. Afei wo ne onyame rehyɛ ase no ti onyame ne yie wɔ afei mu nea ɔpɛ sɛ wode w'abrabɔ ɛyɛ. Afei yɛn mpaebɔ mu ne onyame da na de kyerɛ yɛn ɛyɛ nnwom 126 nkyekyɛmu 4 no. Ose san fa yɛn fi n'omum ɛbra sɛ anafo fam asuti. Na merebisa onyame sɛ asekyerɛ ne sɛn. Ɔse wɔ Israel amammerɛ mu no edu baabi onyame ma wɔkɔ nkoasom mu wɔ Babylon. Na wɔn nkoasom mu no na wɔn adwene ne sɛ onyame apa wɔn, onyame agya wɔn. Na onyame sɛ monsiesie mo ho mfe 70 ɛna mobɛdi wɔn nkoasom mu. Nti monsiesie mo ho sɛ nyɛ mmerɛ nanso mobɛfi mo kɛ. Na no na wɔretwɛn onyame anim ahwɛ onyame ani onyam no. Onyame di ɔgye brɛ wɔn sɛ adaeso. Na wɔn mpaebɔ a no wɔrebɔ wɔn nkoasom mu sɛ san fa yɛn fi n'omum mu san bra sɛ anafo fam asuti. Anafo fam asuti ne yɛn nso a sɛ osutɔ mmere ɛba na ayɛ ma aboro so na ayiri na mmom ɔpɛ ba na awew. Nti abrabɔ bia wɔ ɔpɛ bere nanso yɛkɔ so twɛn Awurade a nsutɔ bere bɛyɛ den ɛbɛba. Nti there will be difficult moment, but wode wo ho bata Awurade afi ne ma Awurade bɛtoto w'akwan ama wo, bɛboa wo ma woahu sɛnea wobɛtoto w'aware no, watoto w'akwan, watoto w'adwuma ɛma asi wo yie. Nti afotu a ɛdi kan a mɛde bɛma obi biara ɔbɛba me nkyɛn ne sɛ fa onyame ɛdi afe no ɛkan.
na bata ne ho ɛyie na Awurade bɛboa wo afenim. Papa, I'm say wakasa bebre, but an hona can de a yasama emu druje. That is say a here of one farmer. Here say wakasano ubeti sin utrim, share whom a person whom say, many ye ni muslim by no. Sabio, yes, my maybe or come pie bo, Snakopon one and a bano, a subai and woman, on the sun, yaman ko ye mano. Hong Kong basso by your man by a bro. And now I say your son is out of coverage area. Oh my me break a bompa coco ya container and your son is out of coverage area. And till you come back until the one batana also within coverage area. Yes. Na agwamamo any crown any seku any sanema basabasa no. Ɔsɛ ɔtwe free ho na ɛbrɛ sɛ no Nyankopɔn ɛsoma sɛ yɛmɛhwɛ wa ɛba na wɔ coverage area. Yes. Wa granting. Amene ba no out of coverage area. Wa bro sɛ atwom. Ka ba so ba no out of coverage area. Onim. Baba papa ka bebre area bɛn ɔno aka sɛ hwɛ sɛ onyame som ɛbɛkɔ so. Na watimide Nyankopɔn gyina pa ahodoɔ Bible gyina pa ahodoɔ no aba obra na atimi ama nneɛma kɔso ama wo yɛ ɔwarefo a wo de Bible gyina pa bɛbɔ obra kramofo de osu timi ware nan Bible de ɔse baako pɛ na kitam ne kwakra ho enti wo yɛ kristoni a gyina pa ni bi no ɛna ɔse eni nseku ɛna fabɔne kyɛ na unu akra ɛbɔne a dika kɔ ne nkyɛn kɔ yi na 10 101 wanti a frogidi ni baako ka ho na monye mienu na monkɔ wanti afa na masafo mpanimfoɔ ɔmka na wanti a gyaa no sɛ ɔyɛ wiaseni woka so na sɛ ɔde tum a wɔanya wo nua enti ne nyinaa Bible gyina pa ahodoɔ a yɛde toto abrabɔ ho ne akɔ anim Kristo wɔboro no ɔyɛ na yakayaka deɛ ɔde nte so gu no so ɔso wanka de wanka bi wanka hwee so hono ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛde toto abrabɔ ho ɛna ayamye ɛka Kristo som ho ne nyinaa ɔse afa mo ɛbra ɛna Nyankopɔn de adwuma kɛseɛ bi ahyɛ nsa woyɛ wofo a ɔsɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ wo fie ɔsɛ dɔ woa woyere sɛ wo ho nti sɛ wobɛtumi atwa w'ani so atwa ayere ani so wobɛtumi akyɛ wo ho kɔma kyɛ wo yere kɔma so ho wobɛtumi atiatia woa wofa ahodie so abu ho animtie a tiatia fa ahodie so anaasɛ bu wo yere animtia ne nyinaa nneɛma a dama bia no ɛne Nyankopɔn nkɔmmɔdi na ɛbɛba mu sɛ woyɛ w'adwuma ne sɛn yɛwɔ hɔ yi hwɛ mfidie a ɛti akyiri yɛpepa ho yɛyɛ sɛ mpɛ sɛ futuro bɛba a sane sɛ ɛsom yɛn bo Nyankopɔn nso de nipa nkwa ma wo sɛ tete mmɔfra no ɛwɔ sɛ wosom yie na ɔhu sɛ ɛsom wo bo wankasa wo nkwa nso ne so wokɔdi agorɔ bi a ɛbɛtumi ama wo nkwa ɛho atetoma anaasɛ ɛfiri wo nsa sane sɛ yɛakyɛdeɛ soronko Nyankopɔn firi ne home mu ɛde ama wo ɛsɛ wokita mu enti ne nyinaa yɛ kristosom ho nneɛma o ɛna n'adebɔ nso so ɛwɔ sɛ yɛhwɛ n'adebɔ so yie enti eni awu ni se okunkum nneɛma aboa wunum so bikra nwene osuma for sports nti me de pia wo no aboa yi bresa no awu no da ho no wani agye ne nyinaa kitosom emma sa ne ma no kwan enti ɛna ɔka sɛ yɛnhwɛ na yɛnyɛ sa ne ma no ne ne yɛ potamufo so ntena yie papa wana waka sɛm na kyerɛ no sɛ wiase timamuni na waka sɛm na kyerɛ sɛ mahunu han no bra me nkyɛn ne nko hunu han ne mbom enti saafo ɛnom nete wonom betena sɛ one ye ne usu no ban ɛna ebetwa mfoni bi akyerɛ sɛ Kristo mu de enya ko na wi nsa sɛ yi one na wakɔ Kristo mu a wɔyɛ kama sa enya ko no ɔbro ne yiri sɛ na one yiri ato empasa ɔmɔkɔ enti one ye ne usu no ban should mirror a certain lifestyle to the people a ɔkɔ kasa na kyerɛ wɔ mu ne nyina yɛ Kristo som ɛho nneɛma ne bi enti papa de afa hɔ afei papa yɛnhwɛ esikasɛm sɛ na ɔde afuto bɛma woyɛ kristoni woyɛ timamuni ɔba wɔn kyɛ woyɛ kramoni ɔsi 2022 afrase ankɔma me koraa enti afutuo bɛn na de bɛma nafa sikasɛm hyehyɛ bi obɛtumi ayɛ ama nneɛma kɔ yi ama no bia na otwa loto bia na ne mpenafoɔ ɔkɔba ɛne mambaako ama kwasi ɔma de ama kwasi baako ayɛ ama we baako akɔsafoɔ de ɔmo ɔdo ɔtɔn sana ɔno a wɔtɔn kora onika no mu wo a wogya nkyɛ sɛ kanamento wɔde ma sɛ nom na egya me bi nti wɔ sɛ kanamento na ɔde ama wo a wogya ne nkyɛn sɛ
menam tɔn so wodi kan nom ne jamasie na kamamento ɔmo ɔdɔ pa hwɛ driver fo mu twika na nua pɛ so wura mu no mo mo ni ɔdɔ amonko bia banko yakɔ mensa fo ɔdɔ ɔmo wɔ na woni agina kan kwanchen navigator pɛ so sim na omua no mo ni ɔdɔ mensa fo ɔdɔ papa ɛdeɛn na ɔde bɛma nipa no na sɛ mame kasa bi nkyerɛ na body ɛtɔ ne ade ne de go na bre ne enya daji ndi ne asɛi na mame dabi yɛde bɛhyɛ fridge mu kra akofie kodi bɛ bosumi ne ɛkyira ba na no de ofufuo ɔno kra ne so no ɛndi nyinaa yɛ sikasɛm hyehyɛ yɛ sɛ bɛyɛ a yɛn wesi aduane sanse bia no bi wɔ baabi kro no onya bi ni na ɔmo ne ade ɛndi papa sikasɛm hyehyɛ wɔbɛka ne sɛ yo from that say me pacho me ba sikasɛm no so ne mu ne papa kan yɛ no wo pɛ so de kakra ka ho pɛ sɛ me de kakra ka ho am banyo do ɔsɛn ka me de count ba de o de ka papa de kakra yo before yɛwura afini mu no adeɛ baako afutuo baako a me de bɛma ɛne nso ne sɛ have a grateful life. Be very grateful. Afia etwa mu no. Obi ena do ba be si afi mu. Be grateful. Dana se onyankopon ena do fi wachi ede waba. Have a grateful heart. Senia ekofa ye bia da nyame ase wo ho. Nipa bi eso wo mu. Obi tua hospital bill bi. Obi ma waduane bi di. Be grateful. Danase ansa na obehwe wani ma hwe nea ba bɛkɔ afa ene nea obɛyɛ no hwe wachi na da ase akwatafo bi a Yesu Kristo ɛsa wɔn yare edu enkron amma obaako pɛ ɛna ɔyɛ den sign achi ɛbaae ɛbɛda ase ɛho hia sɛ yɛbɛhwɛn achi na yada nyame ase Dina Hamilton Ninyumbi. I say, I step back and take account. Na me so therefore wana wayene sa. Enti anu ana me de kan papa de no. Afi de yemra yensika sam. Sika sam ye hwe yen anim e wo sika sem a. Esese ye kwohwe yen achi nso. Esi yekohwe yen achi. Yechi esese yekohwe ne se. Afia etwa mu no. Na misikasem etesen. Se wankwa nkohwe wachi enhu se ne osikasem ekoya. Ne wo ye no wanim bia it is either say ne ankoyie no obesan repeat. Anasa obesi sokra. Enti esese okohwe wachi. Afi etwa mu na bosumi bia na menya sen. Na watwi bia na menya sen. Me ton toast. Me kodwa so me de 100 cedis na kofa toast no. Me ba na me ba beton a menya emfaso sei bosumi bia. Bosumi na etwa mu no mitumi de nia menya no mitumi de bi sie ya na. Enti o hwehwe sa nia mani nyina. Ubehu se niame ye no ekoyie enu nti mentua so enye no a niame ye no ankoyie nti menhwe na mensesa no enti ye hwe chi ansa ukohwe wachi na uhu nia ekoya na waba wanim na waba abaye na sikasem eden sohwe bebre aba edi ohaw bebre aba ebi etwa o material kese esen wo nipadua se de etie they do not cut their coat according to their size of their cloth. The size of their cloth. Why you so unique as me petroleum? What's me trousers? Ebe kwa ko dun ni ho na ya frɛ ne hanging. Enti hwɛ ni awunya. Sikasɛm mu hwɛ ni awunya. Na wa hwɛ ni a obe spend. Minya 200 cedis
bosome enso me maye 4 me chenchina me de won ko school a obaako etua 300 cedis untumi enye enti wo hwe wo income a eba sika a wunya wa hwe so de oma akọ school sametua so a you must have a plan sika sem no you must have a plan say meya me plan say bosome menya say ma chrochro say ena me de ma mabusuafo say ena me de ma school say ena ye bedidi afri mu wo chrochro ni nyina ebe ma wahu senia obe yusu usika no afa until you must have a plan of your income and your expenditure. Inti na me share me expenditure no na me hu se o edoso e bro me income so a ida say me twa so ana say mesan akwakope adwuma foforo bi na maye aka ho se ne be ya sika sam no ebe koyi samesan atu aso a ese say yenya the habit of savings. Ese say yetumi edi bibi esie. Mpanyimfo say da chia 70 na yedi kwadu a yeja ne ho no. Enti ese say yetumi edi sika ne bisie. Emfa ho sika dodo a unya. Ese say utumi edi bi esie. Say ne 10 cedis kra na unya dakro na se mu 1 cedi e na odi be sia fesi say kwan ya yefa so e de sika esie no eye bebre u mobile money wo ho wallet ne so wakọ odu sika kwa akoto so a ye nye ohwe odi akoto so bank na untimi nkwa mobile money wo ho susu fu yi a wonam ye area mu a ye nim wo mfe dodo a etwam yenim so papa de ono no call round yenim ni fie yenim ni yire yenim ni ma you can trust them na ode usika ne bi esi ene sika no dodo bia wo benya bia bo modern say obetumi de kakra ayeden esi na aboawo Aba anapai MC so waboy ama yanya ya wonta asie ho. Anapa we bre na akamiti be senso na bono ndu ye be sorry so enche. Obetimi de text message e de afa 0551 77 0551 667755 0551 667755 0551 667755 obetimi enso afre be adri na o asamba akomenu bia nso obisa say we contribution we be kan ye kan ho and so adwini ba ko fotrim ya mo akwanya no no twam akọ Facebook live, we are streaming live Okoman TV, very crystal clear professional TV experience okwa obehu Okoman Radio 97.1 oko Facebook na akọ search and also obehu and akọ YouTuber the same address na Okoman Radio 97.1 also obetimi an woni amekos obehu so for fefe wa shina tade kama obehu aja crantons enche no so ahye na obon clerical fefe na ono so ojini fans sana akoye me so meti ha DJ don't kwachi kakra fe ha wona DJ does so ejina mencha or mame the supporter ye here anapa me ka o say Higher Height Hotel or say Chocovals pool party or the ba o pool kese fefe kama panano mko he na enya grokra o ji 30 Ghana cedis pe onko a moye adofo a ene vase no valentine na ho niema ene moye mienu a 50 Ghana cedis na mudam na mudin kombo na mfa mo ho adwen on the 19th and 20th of February and I already said you my dear bro 2022 year mo o say ofa ho a VIP hotel na down ho VIP down Latte Junction mafia akwapima sem na ye ka kire wo yi but mo dey for the kire wo san say sumi competition because so enuane ahodo because so barbecue ena ense moajo ena charade obe ni nyina bi wo ho na meka so DJ Sakukudam ena wato sa from say onma meboa wo DJ Livy P DJ Gazi DJ Kinke ena DJ Vision ena Samranti a wono mukodi agro awia
don't group pepe and our research with this so ntine puno pu ayi ano ahye swimming costume ni ade na na ehye ni wahye bi na enema kra de hye hwenim dware nyina ho a enso nko hwenim kope bi na onso dam na entade no colors na efefe kama choco vals pool party choco chese chocolate nyina bebam choco vals enye kato akra sponsors ayebo dwumadie Okoman Radio and Sound Waves, Acro Live, Higher Height Hotel, and Green FM. And the Bombardier friends 0243 418 0243 0244 4924 08 0244 4924 Nani penny any kita home and fa Jumadie no ehon. Na ye ka say sorry so anasa anapai Reverend Samuel Asare Twakon a chaplain University High School on one minister in charge of Methodist Church, Emmanuel Methodist Church, and Predi within the Educrum Circuit, a honor or tia and a or share as a phonoso edema Methodist moderator no penino. And Mr. Samuel Ajeman granting a presbyter Grace Congregation, the Grace family, on so yes of Penia, Oboa, Emma and Emma Conkai, or Sai Udusiani, and the Usian for Ewo. Betifi Theological Seminary. Betifi then just say, my bah, on some comedian, give and take. Sada koye. Enti ene panina omadaroma, omo counselors, omo boa me send you to sikasem, send you nya kopon benante na eni. Papa, yes also ye hwe ene ye. Oni penny ye character review ne sanema no. And also there na woka efa ho. Say ye 2022 mi ne ye bia owo ene ade. Say beya obetimi amna ni aba no so no atwe no so odi be fa hin. Good. Oba me da se. Na menka mrana orebisa of a quarantine asem no. Na oreka afa se obi efumwo a kwan a obefa so a ebema onipa no ehu na enkabomaba. Na ohwe Bible ntotoyi na ye twato kra ne se osibo ne se odebonye ni na ye ka se bobi se debonye ni a enche se wugya no dabi na menti asimom ne se fa ne kompai bom se sa ni pa ne hia se obenya adwen sakra foforo kra enti waba beye obi a obompa bi akai no se onyamede ne nsa ebe kanama na yeka su ne ban ana character esu a egu ahoro woni pem obia woni su na niema determine ni pesu no environment kan ho be environment baby a watena baby a wabo obra etimi nyansinsan so wo su so se obehwe akuapemfo yenye wo su bia yere didi watem kra yese mepa acho and then I want to who but a Yesua yenya free mofrase sa suya yereka ho asemi se wo pese usune wo ban efata ewo bia bia woti bia nea ewase wo ye ne se da ubu akonta fa wo awabrabo ho se nipa hu mesen sen na me anso me hu me ho edu ba bia eya na ye ka se o entie ne nipa ka hwe ne awa o pena edu ba bi so se wotie ne nipa ka efa abrabo eni su ho de e wo se wo ye den wotie ne nipa e ka fa ho utwam a den woreka wachi asem den woreka sa ne me wotie a eboa wo ma usu ne wo ban esesa afi wan so sen na won so honho efa na nipa eben won so den no waka fa ho nti wan so hwe wa abrabo wo kasa wa na montu wa adwenwen ne senia sebi o onto etia wo hwe we nyina bonetofa kosia eboa wo ema o se shewa abrabo yie ma usu ene wo ban eye nhira ma nipa o ben ho izane se they say
aware sɛm a yɛkɛn wɔahoɔfɛ de wobɛkɔ but wosuban de wobɛba wohyia mmaa bebree wɔ ho ɔfɛ wɔntumi nware wohyia mmarima bebree a wɔwɔ nimdeɛ wɔwɔ nyansa obi a mpɛ sɛ ɔbɛfa wɔn wɔ adwuma mu ɛsiane sɛ ne su ne ne ban a ɔbɛda n'adi wɔ sɛ adwuma nim no wɔrempɛ sɛ wo ne ne bɛtena hɔ akyɛ nti su ne ban ɛyɛ ade a yɛyere yɛn ho ma onyame asɛm boa yɛn a ne afoforɔ ɛboɔ yɛn nkyɛn yɛtie ho atenetene a ɛbɛboa yɛn ɛma yɛtumi asiesie yɛn fapem yi ɛma yɛtumi abɔ yɛn bra ɛyie mpɛn bebree bi onyame sɛn ho ne sɛ ɛyɛ a sɛnea na wɔreka obi a ne maame rebɔ mpaeɛ ama no renom nsa su ne ban no bi wɔn nso yɛ honhom mu asɛm ebi yɛ honhom mu asɛm na sɛ ɛyɛ a ɛyɛ honhom mu asɛm a gye sɛ onyame bɛm there are certain habits and characters that are spiritual na ɛsɛ a gye sɛ onyame bɛm sɛ obi wɔ hɔ a ɔno a ba wo nkyɛn so ɔsɔfo a ɔtumi bɛka kyerɛ sɛ ade me nyaa megyae bɛkae sɛ afe yɛre hyɛ ase aberante bi baa me nkyɛn na nsɛm ɔka kyerɛ me ho dwiri me na menim sɛ onyame na asi ne so nea wayɛ pɛn nyinaa ɔbɔ ne nyinaa kyerɛ me asɛ obi a aduru akyi na ɔrebɔ ne cassette bɔ nea wayɛ nyinaa baabi a wakɔ nnuro so nea baabi a bɔ ne nyinaa to the extent sɛ ɔbɔ abɔ kɔnfo ne din na n'asɛm sɛ ɔsɔfo me nso mehaw ni na sɛ mɛreka kyerɛw yi menyaa megyae but mefi ha ɛnyɛ me nwa sɛ mɛkɔ akɔhyɛ neɛ kyɛn saa mu nti wotumi sɛ ɔpɛ ne wɔ hɔ but the will power to stop ahoɔden a wobɛnya no wɔde agyae ne ɔyɛ no na ɛni hɔ na ɛno nana onyame ka kyerɛ Cain no sɛ Cain ei mehu sɛ wode w'anyi rekare wo nua Abel hwɛ na wankɔdi awu bɔne da wo pon ano bɛɛ na yɛrɛ ho sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛdi so sɛ yɛbɛdi bɔne so saa ahoɔden no onyame na ɛde ma ɛsiane sɛ bɔne yɛ ɔkra no ɔkra ne yare ɔkra no na ɔkra ne yare firi Adam hɔ na ɛreba nti obi a Adam obi yɛfiri dɔte mu abɔ ne biara wɔ saa mmerɛ ɔyɛ no ɔkra ne yare a ɔde reba sɛ ɔyare malaria ɛwɔ aduru a yɛde ma wo ɔyare fever yɛwɔ aduru a yɛde ma wo nea ɔyare yare bi no wɔ aduru na bɔne yare de Yesu Kristo mogya nko ara ne Yesu Kristo din nko ara na ɛbɛtumi ayɛ dɛn agye wo. It is only Jesus who can save the sin sick soul. ɛno nti ne yɛsɛ Yesu ɛne balm of Gilead aduru a yɛde sa ɔkra ne yare no Yesu Kristo nko ara na ɛwɔ ano aduru Yesu Kristo nko ara mahu nkurɔfo a gay yɛ asɛm a yɛka mɛma ne mɛma ware ma ne mɛ ba ware ɔba wo nkyɛn bɛsu kyerɛ wo sɛ ɔsɔfo menyaa mɛyɛ dɛn megyae but the next moment you will find the person in another one. Ɔpɛ no wɔ hɔ na ahoɔden a wɔde bɛyɛ ɛna ɛni hɔ na ɛɛsa gye sɛ yɛnam onyame soro so bɔ mpaeɛ srɛ ma saa nipa ne sɛ Awurade nom no na ɔmfiri ho sɛ wobɛkae a mmra na Isaac ne ne yere nam te sɛ nea Abraham na ɔne Sarah nam ɛduu baabi Abraham ka kyerɛ Sarah sɛ ka sɛ onua ɛne me Isaac nso ebi tɔɔ no na ɔhene bi a ne yɛfrɛ no Abimelech yɛde Isaac re Rebecca kɔɔ ne nkyɛn wie a later ohun sɛ ɛyɛ obi yere na waba me nkyɛn na onyame ka kyɛn sɛ wayɛ mfomso kɔ na kɔpɛ Isaac kyɛw anyɛ sɛ asotwe da hɔ ma no ka kyerɛ onyame sɛ na sɛ mekura mamfa me nsa nka no onyame sɛ nyɛ wo me na meboa wo na wamfa wo nsa anyɛ dɛn anka no. So there is that help that God can offer us. Sɛ me ne wo ɛne yɛnua no a wɔtie yɛde yɛmmerɛ yɛbɛkɔ onyame ɔbɛboa yɛn ɛma baabi wɔ hɔ a ɔmma yɛn nkɔ nkodu
ɛwɔ ahwease mu ɔbɛboa yɛn ɛma yɛasan yɛn akyi na saa nsan akyi no onyame ahoɔden wɔ hɔ a ɛboa wɔn a wɔde wɔn ho to no so na wɔn atumi asan. Nti the issue of character and its formation, environmental issues wɔ hɔ. There are spiritual issues with character. It is demonic. As in the person who n'anim ase nti ba time na kwan bi rebie no na ade na ba wọ́n sɛ wọ́n asɛm ɛsi wɔyɛ fine paa mbɛsɛ mɛfa no wadwa then that thing begins to work. But sɛ yɛ honhom adi mpo a onyame wɔ tumi sɛ osi ho kwan ɔboa yɛn ma yɛfrɛ ho na ɛyɛ nipa soronko ɛwɔ n'anim. Nti nyame ka akɔdi ne sɛ onyame na education nso ɛtumi boa yɛn to reform our character. Ɛno nti na yɛtoto adesua ne nimdeɛ ase a ɛbɛha yɛn paa sɛ ɔman na ɛnnɛ de woreba yɛn abibima mu a yɛresua de but ɔhaw a mewɔ ne sɛ adesua ko a yɛresua na woba yɛn sukuu mu bebree a religious and moral education is a thing of the past. And we are only training their heads, we are not training their hearts. Yɛre tete wɔn ti but yɛre tete wɔn akoma. No nipa biara otete ne ti a na wan tete na akoma he will become an accountant or bɛyɛ kontabuni afei bɛdu baabi na ɔde zeros keka ho. There is no conscience atenka bi ani hɔ a ɛka no mo hu sɛ baabi a mekyia kɔ yi mereyera. ɛno nti na tete no ka mission schools no were the best. Na ne even mission schools yɛakyekyere wɔn sɛ agu ho akyi. Yɛma mission schools untumi ɛnyɛ sɛnea ka asɔre nsusu yi na asɔre ntɔe ne te na waboa mmɔfra no wɔbɛfiri hɔ no na they have what we call holistic education. Nyɛ one way education. Wɔsua economics, wɔsua mathematics, maybe sɛ mɛkyerɛ economics, but it comes without moral education. I don't know what type of economics you will practice. Yes, I have been teaching economics, but mathematics. I was also teaching mathematics in the past. Mathematics without moral education. Me who mathematics ko awobeye. Na eno nere higher society no. Inti educated in the head, well dressed, yet no conscience. Na eno nere yen resang yengachi se omang resang yengachi se omang. Mesan se character formation no. There in education it must be taught. Those days, young school, you life skills, social studies. And they do baby because what be social studies. Every curriculum name. It's answer abrabom pensi mono. And the boy ma appreciate wa kura ni pedua se ne etefa. Uni pedua kura te say abrabom pensi mu na ma ogi tumu se uni pedua kura se na ete. Na ye adwuma du baby ase ohome. Now you nipa one real bewu. Inti sa nimdeɛ ne nyansa ne homo no me won sɛ ɛwɔ sɛ yɛ sign de by yen schools yɛ ma ho kwan ma wɔkyerɛkyerɛ yɛ ma no ma wɔn hu saa nneɛma yie sign ne yɛ ne ɔpanyin kura kasa wɔn sɛ ɔpanyin watena ase ɔpanyin egyina hɔ ɛnɛ mo frɛ nim saa on found so beka say watua into also sorry no on trans on found say o beba asori dem kura beka kire opanyin say twiko na maintenance we pa che onim soro bi anim say mowo bia bi na mpanyinfo ho say ne on mpanyin beka sakora ni die bi anye dan enim na say ni aba bibia like asem bi obeka bia like ka ho inti ne ene intiteopa ne yeka ni nyina kosi asan kosi efie so intiteopa. Are we leaving the education of our children only to teachers? Ana yere tete o ye ma na adechre fonso de kakra ka ho na ewie peye. Inti
wenom yɛyɛ a ɛbɛboa yɛn sɛ ɔman bɛboa yɛn sɛ ankorankoro na ɛbɛboa yɛn ma yɛn abrabɔ ne Yesu ne yɛ ban no ɛwie pɛyɛ ɛma ayɛ nhyira na su ne ban no fapem nso bi gyina sika so sɛnea na wɔfa kranten kan na sika nso tumi ma nipa so ban sisa money can also change attitude. Obi nya sika nne. Sika kra mpanisa sika di boni. Yes. Obi nya sika nne ne suban to me sisa. Obi enya ohia nso to me ma obi suban so sisa. Na ni nyina mu no ejina wankasa oso. Komenhu adefo bi a ahobrase ewowo mu no. Ya ye MP. Ya ye MP Honorable Dambotwe. Marco Dan Hope. Na mene ne kwako di nkomo fa sorry ho ne ade na wada kora no konya ne so for hwe no sorry entem so no buy na mene aho kakra mene wona wo ma ye gwa no no na okoyi nsu de bre. I was humbled. I was humbled. Kapenyu otisa owo nipa wo ne ho bebre on no be frefre nkofo say monhwe na monhwe so for no akoyi nsu e de bre na me say no, this man has something. No wonder say MP or dance or MP singing inti sang brasi isuno unya skill say here o da so tisenia o te on twen say obi nkotokoto obi hwa ansana suban pa wada no edi achre that's it. Papa MC Odia Kobi MC ye akamit kakra bi na ya so 12 minutes after 10. How granting Adaroma for ewie say suban then I will catch obi a oba nche say papa afi menko ne say medisi ana ye meta na waina udana mekachira kakra bi yo well, that's it suban ni bi wo ho no ma wankasa wonim sɛ suban ɛwɔ me so ɛno wonim saa wotumi yɛ ho adwuma na ebi wɔ hɔ no ma wonim gye sɛ obi na ka kyerɛ wo gye sɛ wakɔ da na di wɔ baabi ɛma apue ɛma obi ɛho aka kyerɛ wo sɛ wo saa suban ya woda na di no ɛnyɛ suban pa nti hwɛ na sesa fi ho na edi kan sɛ wanya ntom sɛ ɛyɛ suban a ɛwɔ wo so a wontumi nya ho hwee wanya ntom sɛ yankasa nti na edi kan ne sɛ wo bɛ identify sɛ saa suban ɛwɔ me so me mu adeɛ anaasɛ me ma me ho so sɛ metumi identify a first step of changing nti ma identify awie identification ne mankasa mehu anaasɛ obi aba abɛka kyerɛ me sɛ o saa suban yi deɛ ɛnsɛ ɛmfata wo nti sesa gyitum fa hobraseɛ fa gyitum ɛmfa ahomasoɔ ɛmfa nhyia onipa no so ɔde ahomasoɔ ɛhyia onipa no next time ɔnsan ɛma meka nkyerɛ obi anaasɛ wonya obi ɛntenetene yɛsɛ nea ɔtwa sa no ɛnhu sɛ n'akyi akyea nti ɛnyɛ den ha obi na bɛka kyerɛ wo nti sɛ suban bi wɔ so na obi aka kyerɛ wo a sɛnea papa kaeɛ no ebi wɔ hɔ nom a na ɛyɛ honhom asɛm sɛ ɛyɛ honhom asɛm o sɛ ɛyɛ honam mu asɛm o ne nyinaa ɔde kɔ mpaebɔ mu na ɛdi kan bɔ mpae na srɛ Nyankopɔn sɛ onyi saa suban no ɛmfi wo so sɛnea tie biara obetumi ayi afi wo so mpo sɛ ɛyɛ honam mu deɛ a ɔkwan a wobɛfa so a wode bɛfiri mu no onyame honhom kronkron ebetumi ada na di akyerɛ wo nti sɛnea tie biara sɛ ɛyɛ honhom mu sɛ ɛyɛ honam mu fakɔ Onyankopɔn anim. Papa anapai yɛbɛda wase na yɛsɔre so
na yɛkɔyɛ no mu ane sa masa prɛ baako tom na And 97.1 FM is rocking. We are blazing. Okoman Radio 97.1. What do you say? I don't feel me. What is that? That's magic. Sorry, no, but one drink. Go dance, one drink. When you mention, I'm into me. Okoman Radio. We are blazing. Man, I'm a now I found someone to sit on my throne. Oh, my friend, no him, man, listen from me, I don't be me mau bichanga mi yetoya. Enkosi sepo beda santi memorie. Otumasie, mene wale leu. When them near send ya me, you know. When them near send ya me, you know. When them near send ya me, you know. Okoman Radio. Kwabel this one, me baby say me bada unkwa, although they say I no pay me. 19 minutes after 10, and I pay yes sorry. So yeah, Papa Samuel Asari, in Chaku or no, and a year so Penia or that Emmanuel Presby, Emmanuel Methodist Church. I prayed or no so or economics and or science counselor and the first secondary school accounts economics. Ceteris paribus, ne all things be equal, and ye opportunity cost near. Anyway, and Papa Samuel Ajewa Kratin so Papa Wadaroma, ever say would they send back me be trebona any sorry so. I only this somebody chat to now watch ya wadofo any umpenifo be na sorry so. And Yamadi be chat to ne say a feed yewo arehyiamu sɛ nneɛma bɛyɛ na yɛarehyiamu kɛse no gyina sɛnea yɛne yɛn nuanom adi nkɔmmɔ yi wɔbɛtie na yɛatoto yɛn mbrɛ no yie ma yɛnwerɛ mfi adwumaden yɛnyere yɛn ho nyɛ adwumaden na yɛyɛ adwumaden a afe no ɛbɛkɔ yie ama yɛtumi ebu akontapa mede enchia kese ebema miame so panyin very Reverend George da kon ampem a kwasi dai yebehye natare kese wo Edukrom Methodist Church mema papa trinkwa edikan kra na asofo eka ho ina mema wo nyina nso afisiapa
me sign the asida kesi bi nso ma me headmaster Dr. PV Akoto ewo nifa akwanyo ode ama yen ma yen so yetumi som ewo ho yereda apre the Methodist phone so nyina ase Christ inti ya neche ya menshira wo nyina mo a wode aboa yen na yere ya adwuma wo yen mission house inti na nyemre but one aboa yen ma yere pagya ye awie yene me se wo bepia yen ma baby onyame pese yedu ne yetumi edu meka ne sa na me da chaplaincy committee nyina nso ase Mr. Fedos ne abusuafo nyame nhya mo a mo de boa yen woni fa dwumadi mu me de ase de twato nso ema me a me ho kani oba padokas emo a o de boa me adwuma wedding nti obi de ne ho bebata o se obeboa wo asofu dwuma ema na nyo ofre ba enti nyame nhya no mo abebrebe na ya rehemu kese ne se Okoman radio nso nyame mpagya mo mfre adom nko adom na yebesan ahia bio no na enepa akese fremo ba medinji akese ma pride hene nso ene nananom nyina emo a wode boa yen nyame nhya wo na onye won kese ma yen amen Papa yeda se granting Papa menso ni amdi twatro afutio ekomo bia se afi 2022 menye pesemi nkuminya bua obi do something to help somebody and can't enhye say you nipa no wa abusuam so ni abusuam so wa bonten ye bibi fa bua obi dakru bia se obua obi a onyankopon ehwe ema nani eso do a voluntary work any area mu wanim prapra ye bi just say ye bibi na society eso emra emfaso na nyame ebe faso ehrawo na minso me de enchia ema Grace Sofo Reverend Nathaniel Enti ene me hokafo ono aye headmistress Mampon Presec Mrs. Augustina Ajuman Granting nyame nhira no onka no ho na onnom no na adwuma pa a wafi ase no onto aso enkonkosi ase amen amen anapai yishra asofo akese mienu papa de emse obi opeso asofo de asofo anisa on pan kon school so koye nti anapai yakopo adaroma yenuano mpanyfu ya bebo ya be she nkrai enti na me refi class me bisam se mo number bia mbetu dwa bia na ajobi wo ha obi na no bi tie radio say mantie mu anka me ko sha konfo kra ti bia no bi wo ha obi a mo bi fi akra ne bia no afre mo ahia mo na ani na anya medwuma ne bia no papa wo na bia betu dwa me pache yo okay na nye na manko a ehoma nso ho a ope bia mrepemu me de beba Okoman na won anya bi wo ha na ope bia ofra won sabeka homa efa yaresa ho na ne title ne Jesus our great physician Yesu a oye yen yaresafo na homa ka ho a yeze bompa nyina won edi ho adanse bebre na opese unya yen ne yen kasa ye number ye 055 44 750 63 055 44 75063 obetimi nso anyame wo me mail mo opese wone me edi nkomo wo mail mo nso a obetimi anyame samo@gmail.com and a Facebook nso obo Reverend Samo Asare Ntwako obenyame Ntwako ne ye edin a yenga busua no nko ane kura dubo Ntwako no pe obenyame na betumi ne me edin komo good Aba be na sara baba also odo no be to dwa yo me so me number 02
0927-8351. Hear me, a friend number ya on Sabe coming. I better say, and I pay. And I pay for the BC here 26 minutes after 10. Yes, 26 minutes after 10. Yes, sorry, so I'm really Kofi Ansong Baffour. Pakwe CJ, and I'm encouraging my boy, DJs be DJ Donzi and DJ Vibes. William Edmonds, Pakwe C, or no, Impenias CJ, and also a boy honorable, and I pay a more any tia, and they say, Yahua, boy, nature, yes, ma, ever Santana. Na echna ngopon boy ne na no matsankunga na Asia na ebe so omo ni so di no de ma 2022 no die na omo hwe fritimamfo ho tamfo so hwe die free wo no ho na Bruni Beka say so we can live in harmony, very purposeful. Tichina ngopon boy ya tonsa friend na no mo ajocho ropa na e be nti utia na wa yo okosa ready a be mana nanom e be free okre e be free Kropon Central, which is a paramountcy, and I be so free. I don't think the family come yes, constitute a team of Sabi Santi. I better come up China, because they make a date with us on Okoman Kasa. Thank you very much. I hope to see you and catch you tomorrow. Good morning. It's so easy. Okoman Kasa. Okoman Radio 97.1. Boy, amen. 97.1 FM is rocking. We are blessed. Let me tell them how the thing goes.